Minua bibia odampam sisi our state boys redu ona edi mechiache from Angel FM no ono ni owura no ana ahomachi meni ne ye program ewo radio so let us say we in 15 years back asam na making Sompa FM na anope no mako hunu menua na ma hu se nipa e oba bi ko serious eti onzo te wa no aboabo ho ada o ka sika be so no obo abema bag so oye ho hwe a enyeyi ba ne nyina no ye te ase se kan nipa brabo ho anope mapamfo atrase dada e free sabre e kona busianfo no ndu na edi dwumadi ebeba na wiye hye nso se show yi no nia esini nan so a me de brewo no ne din edi yima Escobar mwa Escobar boutique hono eye asafo ha krom ha presenters dodo no a omo dressing neat bia no ne hono omko big people now to omo kan radio no so nyina no ne hono omko ekoje niema eti abusiafo ono na eye chief producer e wo show yi mu me no kasai no alumbia enso ejina machi anopai ono na ahu nyum hye no nso me sorry free show yi so after 10 o'clock alumbia at the high life bebrel say me sorry bia what alumbia anka e wo show yi so the boy djuma ma wankasa wani age buffalo enso na ewo MCA na daroma otwa on Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube no Sompa TV ada ura soro ho nso a David ayofro David ono nso na ode nam TV so a wiase ba bia ehwe yen ewo Sompa TV eso no sabre meno kasai no Minister IBJ Atrasi Kwame Asare Atrasi asopanyi uncle enso Atrasi sanso ena prof enso ewa ha ye twen se ye maame Mary enso ebeba na ono nso aba besoyi mu Minister Olman o ti say bacho erade nyankopon adom ho ye pa no okay eda nyankopon si bibiada na ko emo erade adom okay erade adom bibiada anope ho ayefe Olman me dasi ho ayefe okay Kwame Ove ati say adom next week about you say ni twa so kakra sa we order we nyese ye be discuss yes boss oda man ko form kakra man why yes boss mate hu brandi Ove me ku ni ba o se me ye face e dia na wa ni tua masa me designer me se me man ka hwe o ha yes sir sorty Matias Matias de chese obi otumi che obi Matias yes sir na kwa me de omde ye me enyo chese modi ayi anwamu ayi bi ba ku bi be fa ma no no ano no enyo na se na mesi agina mu hu ade na wagina mu ba se wi ase ade bi wona ye wa hia uhu gra na wayi wani osi gina no de wagina ba wo ko na wagina mu Ewrade Yesu masa ba hu na mani o enyo so na wo kanu mo bra panyin ka ja mo nya de o na bi na se yedi ka sum ni fidi wonim me wa ha no mo obi be susu me ba aku bi o susu me profession tadi sa me de manu tu mu na ja omso de o de me no anwa bi na yemfa ayina anwa no ko fa na no kakra na obi ahu se de anwa no anu no ba akopɛ oh Tofi na de se na mesi agina mu no pa de me ho ayefe ne de me ka so ho nye fa na mboa na won hwe down no kra masa o ya ma buo fa magina mo anam so ya ma buo fa camera na no so no camera na ba buffalo me dase buffalo me dase wow ya fo anopai sa ja ko bi ka wo se sere ade ni mu a share no se on fa bi anya se di awe ho kra be ku ma Mary papa ati sai yankopon adom ho ye pa and so on to man na pam ye na fatao nipa odwudwe no wa ya de nyam nshira na ja ya na kasanke ye be
aka say obey ya nka ya na omo pese menka oh but enhadwen oh Mary enhadwen wonim saka eja ya na papa ya di ni nyina saka ka so faso ani free eso nka on say adwuma we no obi a onim ye bia no adwuma we o ya ye nidim ye didi ho radio no sa na tie ti mo Mary say obi dwudwa ho star na say eye ofa oba obetimi a chia no from so bi ani ho why I professor na tia no David ma we dey esrew Wa o dey what's it Uncle Ofe no ya adwene obesanko pam chama ma boni na we na mama kwan wo se pe obi obepam wontoma wo ba bia na waboni di kai so mfa so ani free aso bani Tofi na ho te say Arade adom pa okay be yere nda nyame ma de chins ache say bibia da na kwan mu Paul ne da only say yeah they are ho na ahase na enua pa ye tam na foto atwen na de we ase edwene ho a enti ase ne ma bi ho a nyame bisa ho hwia ye because and then yeah bibia I was state boys prof Archbishop of the airwaves Sunday morning. Oh, I saw where that damn roll. Corey. You're very Archbishop. We there the amount. Yeah. Oh, yeah. Brah. Archbishop. Oh, brah. Archbishop of the airwaves Sunday morning. Baby, bo me so bo papa kafra. Me ko shi ankrofo bi bo me so bo mo se o se wantie tofin ayi nkomo a tofin nkomo a ontimi mpie enso na nsan mo ayi ni ye chinti it doesn't make her day. Oh, but say the dem okwa enra nko an enra na no o kan na se ne won checking hwe ani won checking hwe because last week your pon say you do no nti ho aduma feedback e ba no nye but we still anu say obi say me na me po no say obi still obi share problem bia obetimi ama ye ho eti abusiafo wonso bi mo akwaba wa wo hwe me ne wa utie me program yi no say who aye aduma anwumre no nsia ya be san so a repeat yo Sompa TV so obetimi ahwe tofe enkomo but ne interesting ye be din komo bi ewo ahintasem na mape semetie sa enkomo ne dada me de se nyankopon ayidi a kire prof oyeni pa me pe na sem se de na okari no hunti bare nei sa ahintasem bi won ho menim madina chi ache masua no ho ade kakra me follow no kakra bara no pa mi ni prof hia ya toto niema no o won sem bi a wakeka fa no ho a me kra me yema hye me eno so na yadri anobai menye prof ano yenko na yenko nkofa ye sound no emra ye faba me ni prof abehye nkomo ase buffalo yenko okay I was have 40 sound ready and nature say ahinta sembre and aso no prof are you ready menko prof hona anopa idi o man no yenti no prof me sam wakwaba me ju so Archbishop oh saki jai say asofo na twa ho hia
Church is in session. Oh, bra. I saw down a donor bob, gongonine. I saw a national sympathy, Mumra, sorry. Sorry. Church members in Edino sustain me. More Facebook, more TV, ni more radio. A catcher must say, I saw no, I shall say, Michelle Munina, Archbishop Atanase. And I saw for you as what I say. Okay. Prof. And that you knew about Benny within Hong Kong. Me didn't better accommodate Kakra and San Mabonidino. Okay. Na me pese me didn't share ma Mr. and Mrs. Odru. Oh, okay. More Tafo ma 4 SZ Church. Na fe ma boshi yakọ book room South Africa. Akocha me ma mesara so nya me share fa ma. Tofi ehintasem bre na adri na e be chia T4 na hwefo nyina. Nhyiamu a mo hwe TV no ye makwaba. Facebook no 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube ye Sompa TV. Nhyiamu nyina ye mochenku na fe enti dwumade no. Ehintasem no Joe Apple Electricals. Okay. Ena afa ho eka me de bro. Joe Apple Electricals. Omo ne krom ha se die. Electrician afo ahodo nyina omo ye amanfo edan wiring. Ho no omo kokoto omo nioma. Yeah. Enti ene me so me ka kire se wonimu a ene me yiwa so tire. Joe Apple Electricals. Signal cables no mo de. What's a signal cables no say when nya de original one. Yes. Unya de beba picture beba no unya no clear. Unya anti you upload the any day also copy bi. Your cameras be high for night vision. Night vision is an adjokra na it try out to me say try to clear Joe Apple and a tertiary. Okay. And na mo copper wires ni nyina so free 1.5 mm. Ekosi 16 mm ni nyina bi wo ho. Okay. Na energy sem ni say on say answer na ye be dwumadie bia say be gibi bia to mo Ghana say na say Ghana standard board I don't stamp si so. Nti almost stamp on mo de si Joe Apple so ban. A che say omo di dwuma. Nti so person ye rewiring and as afi na be wiring sorry and as fear me show Joe Apple ho na obekọ. Me show na pay ya 0246 905898 0246 905898 and I say 0543 934550 0543 934550 oko eduma Japan house opposite MTN PZ hono and I say RCC taxi rank hono na Joe Apple electrical so o metimi abo na cables ahodo nyina open no o metimi aba on sa kebi enti sofe yam koso e. On say me yamfa we ntwa mu say ebia sorry bi. Yes. Ana ebia bia obi contractor bi. So no kra pese bia omo ne no kotrase. Din komo say ya so dan ye pese oyare no be ye mayen na ebia ye ntwitwa no kakra kra kwan da. Sa you know ho. Oh nice one. Sa kwan da ho nti. On say Joe Apple na nkasa no Yameti na kuma munti wono no ade bia ya sori sem de over the agro ha di sorry matuadi sorry ze matuadi wo de pass Tofiakwa se memra sorry no ye no betena se go yiri a se na otwene correction be ba ya hanko na emba aye eti se ye yo ran san be ba eti prof maminti o right Tofi mami mfa untu fa enko United Kingdom England Krubia a friend Sandriam or UK Papa bi ani a friend John Spencer. Okay. Masa John Spencer say ye hase ya anka ye na 24 nana na me boma me mu ase hira wo na no pe na won kwaso ne nkunya ehine ni bia. Okay. On say omoni e friend omo L. Okay. L nti omo no so ohene no eni ho a queen ni ho na se king ni ho a otimi appoint ho mo hwe akire. Okay. Nti sa family num na sa John Spencer you know free. Okay. Nti no mo ben the royal family pa. Ono ne yere ye na friend no Frances Roach
Okay. Omo ena omo ababaawa bi. O say sa John Spencer you ono survey under King George the 6th. Okay. Queen Elizabeth the 2nd papa. It was survey into ono no free mo na Queen Elizabeth betina akoja no so Queen Elizabeth na say at the age of 18 years. And ono so say otwa na yi so ne service no so. So ono so osa survey Queen Elizabeth and so nti omo be part of the family. Okay. Na 1961 1st July. And omo ababaawa bi. Sa ababaawa no eba wiase no. In fact, was the UK for Emma and Shadanya fine bibri. Yeah. So my whole fan shed down the bibri sa yeah. Ghana for ma ho fe bibri cha UK for ma. Yeah. Na same way we say debate in a course of. I know you have my opinion. Aye. Oh, there be mama. Aboni but a beach share. Unya black beauty a wo ka say accept it wa. Yes. Enti ababa we American ho asem me Tofi. Your friend no Edian papa e de wo no ye Diana Frances Spencer. Wow. Diana Frances Spencer. Ye wo no 1961 1st July. Nti me kan nipa we bra adwen ho si. Dodo na nim se your friend Princess Diana. Yeah. Princess Diana. Na mami ye wo no odi 7 years. Ena ne maame ne papa. Very good. Tofi wa hweba obawi. Etifo. Wow, ni TV na on san hwe Facebook no ha ho pa. Wow. Oh. You can near baba wa ne ho fe pa. No san physical. Yes, na ne papa nyi hia ni. Na ne papa wiska. Nti na ewraba sempa de bi wonu mu. Yeah. Na odi 7 years medical account na o maame ne opa enya problem nti na so omo jai. Ore jai di. Ai, na so omo jai. Nti ebema one ne papa eje no nse omo awarija e basa no court. Okay. Nti omo di asani wi na se papa no eje Diana. Okay. Eni ni nuanom. Na o nuanom ma tu e ka no ho. E na omo nua be ma baako. E ka no afene Charles on e ketwa. Okay. Nti one ne papa be very close pa. Edu baby kwa na ne papa ne dressing nyina no na hwe so. Okay. Ti papa ko abontin na se na tade ne nya o ka atika papa atade wi de nye. Okay. Bia o tie wi achia ma menye nti ma o. Nti na sa relationship na no mo. So di 17 years na papa no ware foforo. Yes asema ba. O ware foforo no na Diana hu ni say attention na shift Afri ni so. Nti woni ni stepmother no o ma anya finder. No ka so be nya ni sa. Ono de na ni ma ni stepmother no buy de o ye ma no papa no be ma ya ba no. O anya finder. Nti mama Diana ye very lonely. Very very lonely. Ono no on shedam pekasa fi. But oyo ba na nim te pa. Okay. Se Diana ba sisia o ka asem kra na se wan bi na no ankasa. Se no obesi aye na nim ne serie bi o de mema no ebe ma wadon. Wow. Enti na enye wanwa se odi 16 years no. Ni nua panyi efe ne Sarah. Okay. Enya visitor. Na visitor no na ye friend no. Wait me agese. Your Prince Charles. Your friend no Charles Philip Arthur George. Okay. You need your friend Prince Charles. Eba fie. No ne Sarah no shesha kakra but Prince Diana no ni nua panyi. But an sheda anye ibiasa. Prince Charles so onye bad o. No onye bad kra. Oni ni nya ayonkofa kakra. Ana nke bi o mo try hwe se nke bi a betimi akọ ne but amfa. Sa. Ndi bu so me ba akokra na omo zade we nye tie ne obi antena ne ba bi. But to who Diana. By that time Diana is 16 years. Nti na be 19 years time. I mean, be 3 years time. That time na Princess Diana did 19. And omo invite omo to Buckingham Palace. Okay. Be a Queen Elizabeth one. Na omo bo game bi. A friend polo no na on say omo tipon koso no mu kutaba. Na say ade no omo bo. No bi.
na Prince Charles na agro pa no so we invite him so mra me hwe nti one ne nua ba na koy that time Princess Diana 19 years why fine wow ti Prince Charles who no na so what baba we dey na nyo no wana na ne nua panyi Sarah na se dey no one no but oman intimate but also oman ye at least we show interest of you or show interest of yeah but if we ever can say but interestingly Sarah no crampo na a connection no okay what I say Sarah na connection okay nti Prince Charles say the vibes in go ho winning ways na say e no kuwa say dey ka no na oba bia tenasia those times na say Prince ebawo nchen na obidi nkoma aya na akoma no ho yeah nti ono so enya feelings bi ma Prince Charles okay nti eja mo sha say mo wo ho kakra fine at that time na Prince Charles was about 30 years na Diana was 19 years nti o chen say 11 years but you see age is just a number I don't know here right nti eventually no omo obe inviting wo ne mama ne papa enim okay ne papa Prince King Philip one the Duke of Edinburgh okay Queen Elizabeth ne kunu no omo nti Queen Elizabeth who Diana happen was say ababa we hu akonna hu twa sa na se na se no that time no nya be na se eja ne omo ba ne de ne dan for afi yeah now at that time no I say the most popular bachelor in the world was Prince Charles the most popular bachelor Prince Charles and the emra UK a press in nya hint say Prince Charles any ababa will be a friend Diana I say omo ye moves be want to be a wha no mo form pen on paper no mo camera and the Diana and bia no mo sam Diana mo amunim the British press no mo ambeti de making as pa omo na bia omo tetete te say cameras paparazzi twa photo no krek sa omo de koyo omo story obia person wonya first hand information nti from there no Diana enya no ho biom na omo bisa Diana question no onia no but send you be see aye na nim ni se obesi asere a kire homo Tofiakwa obetena ne kam mutu akono eno anu na okay for them wow okay for them Princess Diana became the princess of the people and the people's princess because nani pa be breed on nani pa be breed on including me amiti hey Princess Diana because ni dimi na no na untimi hunu ntwam nti na nya wanwa se Prince Charles hu na wantimi ntwam enya wanwa se Queen Elizabeth hu no na ka so oya adorable wow or sweet because a man no matwa Philip Charles hu ahia no na ohu omu say omu ye ma omu nhira nye correct bi asa enya hu ofem okay enya hu ofem but suban mu ne asa omu ne ada mema nkita hu die ni nti no onu hunu Diana Stronko nti or encourage Charles nti on the 24th of February 1981 ena omu ye engagement okay or engaging no shortly after the engagement and Prince Charles he took one now before the engagement Diana could bracelet be okay bracelet say the other 2 years and be hana hinta sem ne hye no ewo Charles in your mom okay and who say address it to Camilla Parker Bowles ono so yawan good Prince Charles is so no ne ababa wa bi di agro ba na sa ba wa na friend Camilla enti they became fond of each other. I say omo be pe omo ho asem e ma du ba bi kra no na Prince e pass them to anim okay but omo come anim kakra na e say Prince Charles e call School of Navy omo call Navy School enti omo ntam te e ma girl no leading later on ko ware I said Charles no free Navy School no buy no na wa ware na girl na ware okay nti ama wantimi antoa de no person ko ye ne so okay but na omo ye adam for na still na contact no ho nti Diana ko hu say sa bracelet no wato
or the Coma Camilla. In fact, in the one so. It's a Charles mum nato. Yes, Or the Coma Camilla. Okay. Or address BBI go charges or remember a for the ascending. Hey, abrofi. To confront Charles, no Charles go. Say, oh, Madame Fo, BBN, oh, una me pe. Una just say, una me be worry. Oh, man, the vibes na or bounce there. But now we see the book. Nanko or trust well or That in ano. Diana Go trust. Wow. And start catching say there be more yes. Na we a idea also face na otra. Na fe we nya worry we and we be stabilize na fe o mato aso. Not say. 24th February or my engagement na to kwan Prince Charles to kwan no ko Australia at the airport no cameras nyina capture Princess Diana sena osu okay nipa dodo na ho nyina adwen ko ya o mo se ni kunu ko agya no ko agya no nti na reho na osu but secret o mo se no wonya hint se Charles e ko Camilla ho oh areho sem. At the age of 19, no, that time no 20. Now or young, Sansem no untimi and handle. Tina was so. And at that times, not ocean and new be our closer of a comforting. This a ninia bar Sarah Nkwa. Tis a Sarah Niwa. Na or your mobile. Princess Diana now scabby bree, now free, come. No money here for, but no energy. Oh, I dare bakwa. Ne hardware say no minim say ne hardware there. Princess Diana throw O levels 2 times. O feeling in na. Oh so. O feeling in na. O feeling in na. Na on fair home so feeling O levels no. Yeah. But nani interest power music you know or pop piano pa and I think so dance Buffalo fa they no name Maya Binijija no omo as a friend ballet okay Maya no omo gina omo night omo tools so sa omo sana omo chom ho Buffalo say o ho fa to so ma me na yen hwa de enu na ochre and na osa pen krasem ti no a kindergarten teacher very good Sadi we no ochre because ono ankasa na osabi omo gina omo nine enso so no mu twom ho very good sa asane bi and na osa school teacher nti enum ho no na Prince Charles ekohu na ode pass him to nanim fast forward nti first no July also omo engage February in July na omo eware wedding wedding kai pa na live yes wedding no estimated say nipa be say 2 million to 2.5 no 2 billion people and here's you know say ni omo hwe pa o omo hwe pa na na the wedding dress na ni cash so for wedding dress we cost say $115,000 hey when your calculation ma me hwe ne bo the wedding dress no kwa the guachi no about 25 foot or 9 25 and 10 no into our fee bia do our fee bia to 925 bia obedu no na and the guachi no 10 no wedding dress no that isanka utimi azumi ama ne breast na ba na your pearls bi bubobo ho just say expensive dress pa wow say ye rank royal expensive attire and as a wedding gown first 5 on the Princess Diana de ni ewumba okay nti eja the wedding also eba so ema afi obeye on say oye engagement na obeye Lady Diana nti emra oware na obeye Princess Diana Princess of Wales because ni kunu Prince Charles na no ye Prince of Wales okay Prince of Wales bia heir to the throne Prince of Wales bia just say queen na say king ni ho a wo na oba bi dia de nti so hwe Queen Elizabeth ifri ho no Prince Charles and I King Charles and the King Charles the third okay na omo ware ye no odim we dey ba me ko magic akra bi before so mbe ware no omo ensemtwofo bi ba ne omo nchen ene omo bedi nkomo okay
no be say oh say na mo te ho de hwa odo no gina mu pa hwa Diana say oh don dey wo mpa don dey e wo mu yie asama Prince so ka say well odokra anything odo what is it say profono can whatever love means whatever love means o ka sa na Princess Diana ni mo sesa nesa akwe wo wari ababa wo nyina na adwen foforo bi wo hɔ ada onim frankly speaking na ne do akodi Camilla ho but na Camilla ware ena ne maame ene ne papa epe Diana asem mema so du bi be adwene nye koraa o Diana a sweet girl inti maame ware no obesuti me my ideal bride no yeah Diana be sweetie but because in her fair or personality will be yeah but odopa de oh baby ne oh baby na fe na all try say obedo be obe build it odon because omo share be 6 months and a year very intensive pa na omo meeting just 13 times as on worry just 13 times do I imagine or be no meeting my building bond be no meeting my building so nti omo worry na still oni Camilla no nya inkita die 1982 omo worry 81 82 and omo first born Prince William 2 years later and omo second born Prince Harry. Okay. Princess Diana ne Camilla Ishia. Oni ni share one on one. Nkomodi mu no Princess Diana catch ne pain. So wo minim say oni me kunu twempana. Minim. But me an ma yimani. Wow. Spencer I say Camilla so be kasa me ntia wo say. Na okra how ne say. Hwe. Wo yo ba ho fe. Emema nyina nya wa mo pe. Nyame asai wadom wa wo ma kama mienu. Nti ade biem na ho hia. Ti answer o de man no. Answer the man. Na wa tofi wa ya kasa se mi akira o gidi se empranchi e be wie. David. Chase, utim say was sinable. Yes, was sinable. Nti sanse mu nyina na e ma Diana no nye happy. Omo condition bi psychological condition bi e fa ni bulimia. Bulimia na ye obi o sheda pa chi ne hokom, nyem kom. Okay. Onidi. Na Diana was that condition. Psychological. Tino nyo bi opeduane. And so opeduane and some had now to the extent say untimi nidi. Hi. This o de be a tea crab and a bread obeka bread no kakra bi no anom tea ni kakra bi just all drink for survival. Enti edu ba bi out him say Diana why fia. Enti amra oma ware no e sha ase say egu no. Be 1992 almost separate year. Queen Elizabeth mo e blame me sa separation no on the fact na omo hu say Charles the way Diana own need no na ne swati edu no na Charles mpesa eno na omo that picture no print here but in really no na Charles na koma wo Camilla ho e na Diana so so hunu sa de no okay enti na odi ya re ho e woni mu because obi ane mama ne papa separate ne papa one ne body pa so wasa akwa aka me nko a me ba wo ware na mani je because meni me kunu say ye form a bond na nko no ye me bibia no me kunu so akoma wo baby nti na how almost second born na Prince Charles pe oba nti for the first time onyem no Charles ne be ye close pa emra Diana ekohwe ohu say ye be ma na nem hye no ono a oba no ayam hye no because only say ono ni kunu no pe oba because we do kan oba ma dada nti say owo oba ma na anka no ano no nka case close nti o de hye no ho wan kan hye ni kunu ato say owo ya ni kunu nka say hu say e be ma nti wan show say na ha no ba na ha no but na oba onim ni kunu na spirit of form nti e was say 1992 almost separate na 1996 officially oma warrior no e go ba wie
Diana kuhu Abraham TV friend no Dodi Al-Fayed. Yeah. Or ye Egyptian guru bi ba. Ono nga no skapa no or a film director. Okay. No a billionaire. Okay. And ono sha se so ono ni hye ho. Now according to conspiracy theory no. And as conspiracy theorist, omo a omkeka nsem bi. Yeah. Now almost na the royal family no any nye ho. Okay. Because princess by a princess because of Charles. It's near friend of her royal majesty. And I say her royal highness. Okay. The princess of Wales. Okay. It's a mra almost separate and sa title no her royal highness no omu yi free ho. Okay. But princess in the net dance so. Yeah. It's obenya royal blood onimu. Okay. And it's no na e dey nti na e say one ho ko fra and you be all you can put. Okay. Because Al-Fayed no Egyptian. Okay. Into that you know so now the royal family no a very good. Tofiakwa. Al-Fayed no. Onion. Yes, Dodi. Also a strong man. Yes, Dodi. Very, very fine man. Wow. It's not so. It do baby crown no almost say on Princess Diana after fro. Okay. But omokoye also obviously no. Lady no wo na chi no. Omo say na onyem. Okay. Into no mum per se on Dodi kwako because already no or mommy no be a baby over free no person bafufuru bi abafra. That was the conspiracy theory. Yeah. And into accident no cry see you know. Omo ka say it was planned. Yeah. Because Dodi any Princess Diana call echo France. Na sena na make no na paparazzi and as omo no mutwa camera baby Diana be ko bia. No mu di nachi. Diana became the most filmed female we are say. Wow. Oba baby we could be a camera. A scene so pa na Diana because at a point be no benya more than 10 press men. Okay. Go take cameras or take pictures. And it is a vacation we no na omani di achire yi pa. Hotel a omo call na omo da na friend Ritz Hotel. Okay. Na ye Dodi ne papa. Aye Mohammed Al-Fayed. Ono ne shares no in the say virtually any the answer. Into omo baby omo da na very expensive pa. Okay. Omunya press men be gu adinachi e person omo take pictures e show report. And na Princess Diana and the boyfriend person omo pie but omo person omo swerve the press. Into omo ye say car press ni nyina nim say omo team no. Omema a dummy person and so be a omo be dressing to say e be a Dodi and say be a Diana akotenam na car na tu. Na say press no attention abedi akire na omo atimi anya kwan abesene ko. Driver na ochi car na at that night it was a Saturday. Okay. 30th August. Okay. 1997. It was a Saturday anyway. Driver no na supposedly na senka owo off. But omo because of the sea and intino omo the Mercedes foforo ekosi a Dynachi. It was a black Mercedes. And na ona na ekuchi. At that night no abo obi a okotwi. Yes, onom nsa more than the NS nko onom. Okay. And it has a conspiracy theorists in so say almost that born a pa. Almost that driver no. And that me want say obi a wo accident there's a likelihood those who be. Of course. Into a suicide mission. But almost say na accounting almost who say ye deposits be one account and I suggest say na that period no. Yes, he was paid omutu yaneka anything now him paparazzi baako ehu trick no enti sa car omude divert attention nyina no hu said there was another car. Okay. Into ono no odi car na chi into omuso hwe driving mirror no mu hu no say ayifo no press for no be either Sweden or top speed. Now about 120 kilometers per hour. Wow. Yeah. Very, very. And the house road in the anti yes. And the omu rata na obi musa. Pillars is tunnel no. Na can of shit. A hit. They hitting on the spot. Dodi Ephraim. Driver no Ephraim. But driver Diana ni bodyguard.
as upry Okay. but or survive and at the spot also Princess Diana but almost share na akuma obi akuma won ne left but na akuma na A shifty. aba ne right aba as I cut down the diaphragm and also head injury but na onwui nti nanka omo betimi agina no so aye bibi I know them ama wetimi survive accident happened just before 12 midnight. In Japan, I said 11 ho baby. That was a Saturday night. Yeah. But Diana will Sunday. That's the 31st August. And Diana free. Very very sad event. Now, Muhammad Al Fayed is put in a charges. Say in Kofubi na shada planning on Kunibano and Diana. Oh. But I'm for we so air say Princess Diana no more seat belt. Okay. Dodi no more seat belt. Driver and anchors no more seat belt. Okay. Just an bodyguard nepe. Or no survive here. Okay. This can be anchor Diana move bobo seat belt. Can be omitting survive. In the Abama, omo asam na amaka ni say one wabo. What's that very top speed? Okay. Maybe a pillars in into Sisino. There's no way say wabo crana between the akoshim sa, but or the koshim. It was a suicide mission for the driver, but eventually no. Omuti didi mu. Almost say there was a law be say Prince Bia wa warrior jai bia ntimi emeye o king. Okay. Say oba ne tiasia. Tobi I just say oba ne free. I was for Muntia Hintasam no a para Hintasam na begina. I say King Bia wawari no wajawa de. We are prince. Now we are heir to the throne. Say the otisu wa ona be dia dia. Warrior jai na so oba ne tiasia. E din say abunya akonya ne di. There's a Kadina Tiasia. Good. Kebe din say Charles, Prince Charles oba be king Sabri. Asa. I want to travel for the fire to cool no more. Enti mo say ya akofo asama amanfo keka no say na omuta ya chi no eno no. Asad now enya establish here. Okay. Say omo na ta chi. To we cry ye kan no. De omo akeka ni bi. De omo akeka. Come for yanko gina court. Akeka. Tinam kwa say it was a conspiracy theory. Yeah. Conspiracy theories in nyina na eno correct. Okay. I bit my say omo hu nim kra bit my say because dodo na e ka say obi a almost seat belt ye twika almost seat belt driver or driver wabo or say quarter speed into there's a likely say accident bit me see but bro for so there e heartless will be two car almost seat belt into omo nye into ono ankasa omo hu say ono ankasa Diana no ambo ne ho ban e na senka bi anka royal family no ewo bibitia ono Diana no kra na anka ombetibia no bibre ho anko metimi ayi na fi won kanya accident nim omo ne tenai several years think omo obibi omo so mo ye wa think omo ye odada even kra omo on Prince Charles jai na kra mpo no still omo establish contact oni need nkomo tell because okosra no na de Charles e bia okoba bi na say Diana wa around na otimi call ni go din nkomo think there were so many ayi anko betimi aye not necessarily so omo crash a car no. Okay. The Tofi? The minimum as a musi no. Princess Diana no obibia. But the Nigeria never Nigeria, a dear Nigeria pano ni bi. Nti sika entimin to Nigeria. Sika entimin tonkwa. Because sika na ko wono. Ada accident na. Nanka hospital and as a surgeon be anywhere or top we are saying I'm going to move and command my own yeah but engineer and save you know we are saying we are saying now we show no money now do who share otumfu nyankopon nsa ono nko an wit my bia ya ho odin dey into me nti that's a funeral Prince Charles na ho no ne man in your William and Philip what me say Charles and Sarah and a cofa Princess Diana free France at the bar UK. Sir. Yeah. In two not Charles and Diana, not still no more link. Yeah. Then you bad decided to dinner
amanfo susu no mami fa we ntwato sese Charles no why no ware ni sese Tofi me da se oba ware no e fe no Camilla Paka bow mama nye ana enu nti e ma Diana enya problem no on na King Charles ware ni sese ya ye wo mu yes on na ware ni sisi a ai omu jai oni de kunu ni jai yeah obejaro na so obejaro oni de kunu jai nto omu ware no omu ware 2005 2005 omu ware nti Buffalo wo omu wedding picture na photo so mame omu wedding picture photo so mame na nche se ewiase no aha good nti afi de finally Tofi omu nyina 81 years ni no omu ware 81 years and omu ware when 81 years omu yenu nyina oba no kwa chen Charles akra okay oda 70 eja ai so nti omu no zia omu ye king and queen of England king and queen first love there yes bibi omu yes omu ko kra mpo no so odo no das na me ka say odo edi kan no dia ya na bibi kakra wom yes yes because omu do omu ho from hase no but bibi na separate omu yes and asen akwa nti wo ware de enso so no omu fetch omu twefam akiri omu twefam akiri nti odo modu in fact odo modu pa ejuwa na chenye ne from ejuwa na che dream famu se onzo omu se colonial masters ni omu nti sa re omu de tete ye na amanfo de gina mu ade se nti se enye nyame na anase nyame suru a aya na edin so fu bi ka se mi wo se ye nyina ye betimi atwe fam bi but nyame nti nyame suru nti nyame suru nti o memem that tendency ni wo but nyame suru ena direct yen ena prevent e memma bi se omunkoye ba dodo na so de omu agim ti nyankopon ne eboafo okay prof Tofi medawasi nzum da Tofi na wa wie ni say de emphasize ma traders charcoal powder yes omu na oni ejuapo na akabom a omu ye de hintasem e de brew enti da hintasem ama no monko sa engovu e ho na so mu timi nya sponsor no mu sponsor hwe se e be jae ai na ko mo de Ghana for the bay because juapo no no ano onim so ntimi nyai ha so wa ha oni ba bi akọ na gode ere na na bo ha enti Archbishop yenko traders enterprise oh sadi ni de mpacho eso chen me mpacho saki wo de boto fena na enko e ba bi okay prof no so chen me that be prof on there wo de and I say so now we so one prof that Archbishop de be so chen me mpacho edi ma de no ani Tofi ni enko e ba bi okay Archbishop Tofiakwa enko saki ju onyo traders charcoal powder na ebadwa so enne aka charcoal powder wo kruma nyina gu form se bra because enyoma eye no enyoma a chese enwanwa na ahomkan so wom medical kan so wo se no aye tuntum ana se aye brown a for traders charcoal powder bi fa bom na fa twitwi wo se ye na nanom eno ana na omo yo na omo de body tree omo de aye aguso bidie aguso na omo de twi omo se ene ya upgrade no aba be traders charcoal eno a saa de na nanom de na eno a bi a ya upgrade no a etimi ya anwade bebre na ene ye de brawo nti fa twitwi wo se na wo se na be pai se fita afa obi wo ho a odidi enuane poisons ahodo ewo mu no so ohunu bi odi bi gunsuom na nom na pa bia detoxify o body no eyi saa poison ni na afi o body no na afi wo sa atumi gina wona so biom de bia meka se wona opensa pa no nya hangover no o de abubu bi e bi saa de ni na afi ho be sori anapa oye very okay wetimi akọ activity de bia person oye bia wetimi aye se wonum bi so a ema wo skin no so eye fe
ma skin no e fe cholesterol ahodo e wo system no nyina be yi nyina free ho afi so obi wo ho a ne yam timi ye no kutu onum traders bi a ebetimi ama oyam no etimi ato kama pa say no masi aya no so de very easy wonum a wo pa fa ye wonsu anapa bia na fa nom ebetimi aboa wo pa traders charcoal powder so open doso pu no watu a me se obne number we e to dwa frɛ 0243 943413 0243 traders charcoal powder omo asokore mampon kumase he ya na omo wo nti ko nafi kutubi nafi koton nafi wo so fa bi kofie se medical kan aware bebregu because enumka na akoya ade egu aware no mesro yenyi sade nyina mfiri ho yefa traders charcoal powder yenyi nyina mfiri ho tofe medase prof medase abusiafo ebre no ha se a konti yebebo ne taw na enenso odifo ewa ha na me ma no kwan no wi a ene tofe nkomo kumfu domfo no yede ne part 2 eba enenso ikura sem kese ene de nam ma Princess Diana and then come prof di amaye no malintio prof yedase me fa side bi a eye cheating ebinum wo notion bi se obi aware na okofa ofa ne yirechi eye sexual side na ena eye cheating but entesa nye sex nkwa ubehu se ukunu ana oyere ene bema bi akoye sex nkwa na ye cheating no ejina se waba adwuma mu ha na wo kamfo oba bi adwen a wo de kamfo no chesa se menkan Bible says so oba ba nye no na meka ba wo kamfo a wo kamfo no sa kamfo no utimi de kamfo wo yiri bi yabu ya ni aguso sa na tie no kofie dry utimi ya wo yere sa bi on se wo ntimi nya wo yere sa bi na akoye na bonten a cheating se utimi to aduane de oba bi ko ekoma na aduane ekotena ba bi eton sama ne nom eton na ma ne we wo bra o yere nso nam kom ene nsa ekom so de no a cheating just so many ways and so many ways krom awarefo cheat doso me kai say ya wo me wo etimetim espena one lady bi one ni kunu ntem aye star bi ena be ma ne de minim ne side but teacher ni be ma your staff room a de omo ye no ba obia we won yere we won ni kunu ti da corona mse magina sa de na wo ye no o se ha no obefa ne feeling ni kunu ne ni nkomo ni kunu ne nsere enti so obasa na guy ni nchen e na onya na ni gie ofa na ni gie e bi na ye kan no pay about Princess Diana enti ye nche ne so pa say ye ka cheat obi adwene wo so say sex no so many ways na obetimi ye cheat ukunu so many ways na obetimi aye dey cheat o yere metie ya wo amamere bi o se wo kuna na wo yere ex mu ya uni ahoto akwa ne na adwene nyo na mo mpa ba ha me say na no asampa so no waka no asampa no ya no wanya correct oh ebi ni ex ya o prince ex on didi mu a ho na no ofa na ni je de efri yet no waware eni nti sa de ne de ye nhye no so na ye ma ya dwen consciously enye sa e de how bibiri ebeba me da se tofe okay ma me da se asopa nyima mentio na no na se nkofo no ko Yesu nchen ko busa na se nti asem bia nti ubetumi agya aware ana na Yesu se je se adwaman mo na saware ni gusa de yagya no kra nso mo obi nkoware no ya sawa no a asaki asam no an kofo no kan wo
yesu asɛm ne mu a yɛ n'akyi no ɛna meka bible ayɛ na me interest wɔ paa ɔmo sei na bɛrima no na yere ntam asɛm teɛ deɛ a Tofiakwa ɛne ɛnsɛ sɛ bɛrima aware anaasɛ ɛnsɛ sɛ wɔ nipa aware awaregya yɛ ankasa sɛ wohwɛ a kanyame ti mu pɔ no sɛ tumi yɛ adwuma wɔ nipa mu ankɛyɛ o sahi nkɛyɛ yɛtumi di nyame no mu asɛm no a kyerɛ sɛ ma yɛnyae no so a nkɛyɛ na deɛ bɛma saa deɛ no nso atumi agyina no na ɛɛden wɔhwɛ dan na adeɛ no starte wɔ berɛ a ɔmaame ne ɔpapa gyaeɛ no sɛ bia na ɔmaame te ase anaasɛ awɔma wareɛ ne wɔ hɔ no ɔbɛn wɔ maame a nka ɛnkɔ no saa so but wɔanya saa adeɛ no ɛna deɛ ɔkɔ wareɛ a ɛno nso akɔguo nti trend no ɛnam hɔ sɛ nkɔ wɔ ba a wotwa anyɛ a nkɔ no nso ɛba abɛfa saa adeɛ no mu but baabi a n'abrabɔ no ntumi ankɔ wie sɛnea ne wɔpɛ no nyinaa yɛ saa waregya yɛ nneɛma yi but ɛtɔ da a ɛɛden sɛnea wɔdi a wɔana awerɛhoɔ mu wɔ awareɛ mu no bɛtumi aka kyerɛ ne ho sɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ easy twa anyɛ yi koraa ɔtete mu a na wawu nanso obiara hu sɛ awaregya yi akyi no nneɛma taa ha adwene yie paa especially nkwalaa a na ɛwɔ mu no ɛha wɔn yie paa wei a yɛka no saa no ɛna mma mmienu a wɔgye wɔn akyiri no ebi a wɔn tribe no anaasɛ wɔn mamrɛ no wɔn nneɛma deɛ nsonsonoɛ kakra obi a yɛn yɛ ha deɛ nanso still a no wɔn nya no sɛdeɛ wɔn maame ankasa ɛna nka ne wɔn te a awo ni buchi aho deɛ ɔ control wɔn do wɔn ama daakye because ɛma ama teteɛ no ɛda sonko tɔfɛ ɛda sonko firi mɛma deɛ ho koraa sɛ wo te wo maame nkyɛn na wo maame aboa wɔ nneɛma bi mu ama wanyini a kɔpem sɛ wobɛfiri wo parents nkyɛn a yɛ na nneɛma bi wɔ hɔ a wonya sɛ maame ne ni hɔ na ne papa nko a na ɛwɔ hɔ a wonya saa adeɛ no nti mepɛsɛ meka sɛ ɔmo ɛtete awareɛ ho a nneɛma bi nkɔ yie no okay ɔmo sacrifice bibi ɛmfa ɛboma nkwalaa no but that's where they are na yɛbɔ ne taw na yɛasɔre so minister papa I mean you yo papa baby a mesome hwɛ yɛ riches and wealth okay ya na bi mo dwen sɛ abrabɔ na yɛbɔ no sɛ wobɛnya nneɛma bi ama na busuo ɛne bra but the ability to control the wo no and also very very important. Okay. That is your peace of mind. Ubetime nya sika wo wiase nyina nso na woni asomdwe. Say wo hwe princess ya bi a or worry from a royal family there ka on lakehwe. Yembra ye youth ya ye be. Nipa bia wo sisuwa. One particular person bia o dono pa. But e bia ne nsɛm ni bi ebia because of situation bi o woman no ama wantimi ni nipa na antena saa de no so wanhwɛ ni yi a wobɛware ana wobɛkɔ akoduru baabi still ɛna de cheating nsɛm no ɛba no because wakoma mu paa no na wo bi a anka ɔno na wodɔ no paa but bi ontimi provide ni ma bi a wo but nti yɛpɛ sɛ adasa ɛne youth ne enyina hu sɛ enye riches nko an dey determine nema nemum the ability to control the least you have and only wealth yes mate minister me ba kwame asara so ba ma me hwɛ sɛ metime nya me nua o man hene ya odubu achi e wo show no so a o man ba jot me nka yes stop me nka okay bro panyine akwaba yeah no hey they say bra we so for opo se be so for ama o de o se sia e din na to no show no bra mi ba cho anopay what that room now we think more about King Charles and Camilla. Oh, say after the death of Lady Diana, no, it was alleged that Kane could chow many more France no near the no. The world paparazzi no felt say at that time and Lady Diana any Dodi fired a chimplano. The lady was pregnant, allegedly. Okay. And
Fayed family no so ne the royal family of the UK no omonka. Okay. So Dodi Fayed ono na Fulham yene dia. Oye sikani kese ay Fayed no. Oko London Oxford Street. One of the most expensive shops near the or only a chain of hotels near the or you're very rich. Or Linchi Arab. So they could not fathom say Lady Diana now no ye royal family no wa wo ma o medi hine no. Sa Fayed family no. Empnane no a oba be wo ba abeto abusua ni mama. Te said the ne Harry akoware black American omo sono sono. Gomu fi said that bi no e bi anasa okola but family no lineage no we firstborn wo man be dia de sa kosi just the omo sana second born is a Harry no mapa. Okay. In terms of Usha William no ne ba no ono se Prince Charles who William be dia dia ne ba George no ne be dia dia George ne man ne be dia dia nti ye wo se kan wo ho keke saa but untimi ni ade ta. Okay. It na akoba se saa allegedly say akonyim nyinsan a omompe nti bi mu fi so omokra ni mu bi. Okay. Cut to chase. Prince Harry wan fan ne papa da. Na ni fie no say ne maame no to office ne oka ho bi na ne maame no wuye. Wow. It's on the quiet no when muni papa ni bio. It's on say maame no so wuye no papa no so kire ne say ono na ye ne ba. Enu ntina maame no try say obetwe akwara no even though akwaware o mo mpene so obetwe na ben no but on say ye dey ni see hine o treating the ba no just an ordinary person. Yes, because under normal circumstances, I was saying Kujina King William Chen or dressing, dressing. It was like a visitor coming to grace the father's occasion. On Sunday, you know, mama now maybe. Yeah. And the papa no person show the authority because for all these while, only the papa and she had blaming the father for the reason of the death of the mother. Wow. And Aqualano, so the papa, the mammy, we just said and one of the panel say na Lady Diana Tiasia Kebia Kubetimi atete ne ba no ama because he was the last born na wo sakra na wo hwe sene no di ni maame casket chimra yekosie no a it was a sad moment for the world takola ni hini no omfa nche ne papa no waye ni amo sem bibiri ache papa nti it's like it's the time for the father to also show to the child say I am the king and yama bibiri won ma na King Charles said that time no Prince Charles no person yetia ne bana the mother did not allow but now he has that authority no on the mature nti talking about cheating but it's na ma America say untumi emmo yira baso obedwem and so kamfo bi obedwem you're cheating on your wife. It's far-fetched, but in another breath, it's true because you are asked to be one. And it's a idea untumi nyema here, untumi yema opia. What's this? Okay. My young cousin said, "Man, also so almost cheated the same way." My American, no, I know one way. I was what the man also bem because the man on Yajama and Yajama Monkwa. You will never be all Baby over Quadumani or the boss secretary. The way we see treating the boss no Obafina Beman cast 1 year sad any man was so happy. As him says, I Nikrun deserve the boss deserve because on any sick free. And the cheating in both ways. Ye sex ni free man. Oba when you was said you fear now to me quabontin koyama bema fufra. Mindset near dentina we am a bema no. Bible say Oba bro once ma wara wukunu.
Bible na nka sɛ brɛ ho ase ma obi kunu Abi. sɔfo yɛ obi kunu o boss yɛ obi kunu but sɛ wobrɛ wo ho ase ma o boss na wontimi brɛ wo ase ma wo kunu na yɛ sɛ mmara no wato sɔfe ma memfa mo sia bra me ba chome da wasi Nyankopɔn nhyira me gidi sɛ wɔkyena no pa yɛbɛhyia wɔ food for thought so okay abusuafo ɔman ni yɛ wɔde buakye ɛna ɔte ne nka anɔpa yi no ɔkyena no pa awurade yɛ adom a yɛnhyia no ɛwɔ food for thought so na ɔmfa ade akye bi a ɛso ɛnsɔ yɛ so kwame mame ntio na memra odifo no so de kete de me kan nyina ne sɛ saa me old boyfriend ni me old girlfriend no x is no ntwa mu anse de na ya abo amaka no ahotopa de uni bi o abo ma de na dwenyo wose so onya wudi a na wode Nyankopɔn ase onya wuye de a ahotopa de uni bi o because na dwene na enye basa na bi o ye tofi tie ye wo niam bi wo hɔ a asa agro e bi enipa no that time no kra na ne nam no na bi a mummienu no muntimi nye ready se mo be ware okay but ade bi wo hɔ a covenant bi wo mo ntemu a saa de no ba ma na wo ba bi ntimi nye bi ma Tofiakwa saa nipa no ho nko na wonya saa de ni free okay because yana me kan de bi ya me kan say saa nkrofo no mo totɔ dan ma slave queen for ewo isli gon no omo mo board am o wo de om kwa ya sabi o ma yes o ma dwene na enye o davi ye wo ade bi wo hɔ a enipa ye ma nipa bi a ɔkai ne nkwa na nyina badamfo bi kan se mi che o say that time no obetwro no university a obewi okay na kenya ni girlfriend bi a kontimi an register okay saa de ni yire time a owie ye na okoye service baaye no na akwa bi abewale ge no na officer saa de we da bia akwa ne ka ho asem da bia nto officer saa de we akwa no ti da bia me ka chanze maza ebe ya mumienu no mu hwe de mo be ye mo ho na se we be ja mo because de mo ye ne de mo o se wo bia ware o se wo bia ware mi ami tum se o sa ko tete akwa no keke ai o tete na akwa no so tete ne yire akwa no so akwa ono so tete ne yire ti de bia mi am se masa mo hwe ne se be ye mumienu obi en separate na mo be ware am wa na mo ha on sa we ha ne na we so ha ne kuru because omo wo ade bi akwa ne se onye sika se den kra ga ne de obesi fiache no we nyina ka se me ye sure se ga ne yusu ka bi na nsen me ye sure se akwa ne koto ka na ma ga no on kan kire me de but ma dwunim me busa na o se da bi but me ye sure pa se akwa ne koto ga na ma ga no obesi na ma na ka de o na se nye de me si me gidi camera camera new type ya bi abai me ye sure se akwa ne koto ka na ma ga no na we onwu ya kubada ya oto enti saa ade na ewo enipa ye ho no obianko ne be ma opeso ne netena obianko no oba opeso ne netena but bia wone na mu ono ne wo bia wone ne covenant wone ne wadwonko fa bia entemote ukota ho ne ne wo ten kra enya adwuma because hwe omudie omo nyinyini ye nkokora ne mere wawie ye no onto omasan be ware na omasan ware enti mu omudidi kai a wone ne wo ye ne yina o ha ho enti se nipa wote wo because me se akwa yidie se akwa no se wonya no kura manu susum na so ho be poison akwa no anu kura o ne nka minnim akwa na minnim guy no ka me che da akunu fi aka che maza ebe ya ono yiri mu nyai na the problem bebre o because the way o si ni akwa ne ye akwa ne fi fa wo twa picture no o send ho ahwan no look at this ayeka enti okay sa school fees na o fees na get ni tuam na nyame ya adoma ma yesa akwa no so ni nsem ye kakra ena ni kunu no okoware no enye o te se me oni kapre ena oni ge we nu na ayi simi nkotua ni manifees o na akotua e ka say ono no woni obi awo ne ma fees oni kotua ayeka enti wo be ni den na ye be si enya si kwame mame na wasi busiafo we eye suahunu ade mayem pa ewo ahintasem so anokure ni enema di adanse a kire se odo emudu na udi hu agora niema be fa wase on se asimu ya mo kan komo a mudi de tie ne se on se
sunsum bi ne sunsum bi hyia so ho ɛna sunsum bi ne sunsum bi nhyia okay ɛne na ma ne ba saa no okay on sɛ wo sunsum ɛne sɛ nipa so masi sunsum hyia ebia bibi ketewa bi na bɛba okay na mo ntam separate san sɛ mo sunsum ne hyia ne ntino mo ntam ntimi ntida sunsum no ho tie kokokokokoko nti me ene saa nipa no ye sunsum ne hyia ne ntino abufuo na aba ana obi akɔ no ba bi na obi ade abufuo sɛ anya abotre akɔ foforo nti saa ntam sunsum ne kereke no bibia ne wa mo ntam betima ate da nti we no bɛkɔ akɔwale we bɛkɔ akɔwale san sɛ sunsum ne hyia ne amamfo ware amamfo yere no nti tambia no omo bɛsa aka abom omkɔ de flee no ɛbɛba saa kyerɛ mu mienu ɛne kyerɛ we kɔgya ne no we akɔgya ne ansa no motimi ɔho we no nyina hintasem kitua bi am de so no sɛ nipa yɛ sunsum ne kuta nipa dua no panyiri bi ka kyerɛm sɛ deɛ nti a wobɔ nipa di na ɛsɛ nipa di ndine nam ɛno yɛ saa deɛ no sunsum no mu hu akyi yɛ nipa dua ne yɛhu okay nti mimi sunsum hu ne sɛ ayi odiifo ɛwɔ bi asɔnra about a na mimi sunsum na bɛhɛ mu aka me sɛ odiifo sam obi wɔ hɔ mi bɔ ni dina na ɔnso nam kwa mu okay nti sunsum ne mienu sɛ de odiifo aka no ɛnam sɛ omienu na yɛ sɛ nante ni nti no woyɛ de a sunsum mu de mo frɛ wɔ mu ahyia nti woyɛ de yɛbɛka na pa kwa ya obi kɔ fa ne yiri asa ne yiri no kyerɛ sɛ woyɛ ne bibi wɔ sɛ deɛ yɛkan ana mo yɛ ya wobɛgya no wanya no wagye mpata na ɔhene aka nipa nyina ahyia wagye mpata so na abusika ne nneɛma ahomakye ana wɔsa de ayi ne bae bɔ hene prunkwankwankwan na ɔhene sa wan de bɔpɔ wɔse sɔre o adai ɔhene se wan wɔse sɔde a adai wɔde snap no ba na ekuta no bɔbɔ no ɔkɔ ana ogye agu ɔso na mpa chɔgye na ɔse deɛ ya wɔse me na no retena se ka ma sɛ wɔna si awie ɔse awie menye ana wɔsa de ɔse dabi me kɔtɔ de sesi akɔhunu akwa no bɛma menye saa dabi o me bo adai ɔno no akɔ de ɔne na gyae no ọba na akọfa bẹẹma foforọ ẹna wakọ public toilet so ẹna wakọ hu akwa na ọbẹfa na yire no bẹẹma. ẹsẹ ọwa ni wia ẹno sọ baa ne saa ne kọtwe mpena ẹna ọmọ kọ hunu yẹ no abọbọ ne ka wa ahemfi agye mpata ma adeɛ kyɛ ahoma akye bɛ 5 a kɔbɔ hene mpum gegege sɔre na gye wa adeɛ ɛna ɔhene saa de no yɛ nkan yɛ si anwie na ɔsaa de wɔte dabi sɛ si am kɔ toilet ma kɔ hu akwa no ma kɔ hunu bɛɛma menye saa na de ne fa no ha ɛfa no ho sɛ na we asɛm a wokan deɛ na ɔsum aburo awie ba bi ɔkɔ hwɛ deɛ bonsum ne wie sɛ mate ni ɛsɛ ɔpagya nneɛma ansa na wakyaagye na ɛsɛ nkɔhwɛ deɛ ɔfa ne yere no bɛɛma ansa na wɔbɛkyaagye na ɛsɛ sika na ɔbɛpɛ bi na aka ho ɔbɛpɛ bi aka sɛ ɔhwɛ bɛɛma no a deɛ ɔgye yɛ ni sua akwa no ɔyare kora abusafo kagya mona for you no abusafo free sabre kɔ no agwa nkoyi o nkoyi asɛmpa no wɔka nkoyi wode nneɛma bɛto kam ne sɛ mate no ahunu akyi ɔkɔpagya ne mu ɔdu a ɛsɛ ɔgye bi ka ho abusafo yɛnkɔ odiifo Samuel hɔ na afei deɛ yɛnkɔ nkɔbɔ nkɔmmɔ kakra yɛwɔ sima du ɛwɔ yɛn anim yɛfa no sɛ 8:19 na kyerɛ sɛ bɛyɛ 8:30 na yɛde tɔfe nkɔmmɔ ɛbrɛw na wosɛ odiifo wode ɔbaa no mate tɔfe nkɔmmɔ no ho asɛm de akyerɛw last week yɛhyɛ nkɔmmɔ bi ase a na yɛka nipadua no kumfu domfo ho asɛm asɛm wei ɛnɛ kumfu domfo a yɛduru soɔ ɛyɛ yɛni ɛne yɛakɔnɔ ɛde asɛm nam ɛde asɛm nam wonim sɛ manager ani ni hɔ a nka obiara bɛkɔ heaven meda ase ɛno so yɛ hintasɛm yɛbɛdi nkɔmmɔ akyire abusuafo odifo mame mu akɔ aba yɛ nua manager biribiara bɔkɔ deɛ biribiara yɛ kama paa na wotwe mefrɛ no na ne nam nkra hɔ baabi na watwe yɛnkran manager manfoɔ a wɔn baa hɔ vs nsɛm ne adeade bɛyi bi akyerɛw bebree wɔ ha American vs ne Canada nti no agya ne nyinaa kamera bɔ no sɛ de asan yɛ ase wo okay minia mame mu akɔ aba yɛgya minia na ho te sɛ nyame adom okay sɛ wo so ho yɛ nyankopɔn adom gye sɛ yɛawada na wagya me mu me sɛ yɛawada nsɛm no sɛ yɛ ana nneɛma yɛtete kyi mu na wo nso koraa deɛ mene mmienu deɛ me sɛ bere no ayɛ ade koro wo nso wo nkae na me nso makae ayi fiada no koraa ɔba ketewa no di ne birthday na menim sɛ yɛbɛwie a na mede ɔno so deɛ no ato dwa na ɔyɛdifoɔ sɛ deɛ
aduru so once na Dede ka kwa de emze. once na me ka kire o se me ne wa enka me bitu kwan me binya sika bekoye ma de a me ko odifo sama ho e wo ejaba family house ho e wa hembobo an firi se sika kwara bia ne fumu na onyae na ne hye na Dabi. se wani ne wadwene obi ankere wa kwankere a wo bekwa koto agu kora usika ahia enche kora ho Dabi. maka cho se ka se studio ha ye de be 5 minutes be se ye ka se nya Ebetime di be 1 month ni echi. ya enti usika ahia enche kora wo mo hye no na di ki ahye ndada ena ewukuta wonti eno anse hye kosa be ifo bi ka che mai panyin o se wo ka ye pese ye hye wo ka na ye pese firi wi ase na wo nkwan ka ho a wo kwa kota azu ba bi anwen ni kan ye sa anwen edumja eni ba bi bibia ni ne ma gya na tum akate fire usi wani kobo ha wani kobo wonti wani nasa Na je ka no hye. nya wo ne ye pe wo Ka no mum ne pese ye hye ro. na wo ka ho so eni de do ba enti There abro ni ba yie. wi ase na hokwa me hunu police for apam ka me na akowura mantam anadwo be wa no mzu wura ho biom kwa na ka ne sisi waduro ne blocks so Ei, atwe na mbom wura ne sisi waduro ne blocks so ye jaake ya esi wo hwe ka no ye bia kwara ko be mfie du yentui. eno mo bob fie ne punum omunya be no sa ka ye pam to ka wo pam na ko ba be na chase won dom sa ka bonnet nso engine nso abene wetu asem wo ka Na sa anadwo ne de akoya adwuma. ka wo Ghana ha no emu be se 30% enye ka enka ka ho enya wo dia okoto bere nkrofo bi Sa. enti wanum nyina ka ho bio na so wo de wani kan Tofimiti we sabi wo sika na se bia me ho ani kan ti wo do ho abobo me ya me na me kwa me nkuja no so madamfo ne Tofin wo sika yi na Tofin nko ba bia me so me nko ba bia Dabi. wo bia obi bi nti no wane wona mo ni fie ye dua no ankasa ase atim na Tofiakwa dua wa asase paso ma ase atim na me so dua me de wa asase foforo so na Tofin ba ka cham se ni dua na o mfa nsuo ngu so nso de aye we se ne me so mfa nsuo ngu me de so Na sa oti. bi sa ho se asase koro na mu dua no so wo ba mu fie aya de bi enti mpanyifo ba no mbu nyina no Tofin ka ya ne mu obonto mfa no monka Dabi. wa hunu enti wo ko agora no ahwe oni buchi aho kire se eniema be bekoso obi fie no nya sa na ofie tie ti obi so onkwa antena otom na bro di for some me asem we ameka hwe na anu adanse bi e baaye obi fra buruchire aba Tofin asem we ehu pa se o fra buruchire be baaye o de no bantu dwa afa se wo be yie se wo be di dwuma bi eso nti na de waba wo ba hwehwe mu ansa akwantufo ne pii wo ho a bibia asufidie be yesum wo mu nti na twon mu ba ye ma ye bi eso a wa ma enye yie ye de waba na okoro mu Ani asem no. pictures in the obetwa betima say kre no say kre no say kre na ye horo de ba na watwa picture ni twan de nya ya enti wo ba bisam bi obi nipa aba ba loki ni nipa aba ba wuo nipa aba ba nya ya de wonti menkan Dan say me te sa story bi say yes obi ba so obi sie ne maame. hwie wa nko bi krasi manim Ye sie no. bi krasi manim na ayi abantie ba ye no no country before so me de ye yi ntimi be so wo country before so ba be san ko ji aman and wo buy wo be kono ano and onya yade Oh. na yade na ebodi na twere mu a Tofiakwa. Kim tantam so pa wa be ka be 6 days minute wahu and obi kire no difo no sa akoyi akwanchere kakra bi ma no na nim de aso hu fie o ma me nua se me ono ne mankwe wa ba wo sa akọ ja ma no kwa no mutia na yi wo mu afu mimi ni obi an ba medical doctor diga dro free jam ya bre ne ma so mfama ne ma me nua on yare oje no anom se eburikire dro na me mfama won so nyare Wo so nya. me ka tell makra twen Abro ni ba yi. enti me so o ma na atim no wo le Tofin me kan so ma nipa adwena twen ba so de enti ani abre se brodi for samo so nyame bo wi ase no wa monsu ani ahono Dabi. ensu ni nyana ani efepe wo so mpa sisi na yara na Ghana ye nsu ahono eno kire yesu bai Okay. yesu bai ensu ni nyame bo wi ani nyina ni ye pepepe yankwa de ahono obi de efe wa bruchiri ya pania kra da se ehun Na me kemi kra mu abrochire nsuo na deda ha nya bia na deda abrochire. nyame bo wi na ni nsu ni nyina ya de koro etinitini bo mo ni nyina ya de koro Na ada na. okopu mu kra
Atlantic Ocean ne Pacific Ocean ne man emu chiche okay entimi mbom ebom no omu die na ni ye buru kama ye de no ha na rubber ntie kwa na omu die na pam ye de fa kwase ye kona ye mem pie be bi enso de se fan kwase akọ na sa wontimi mesesa wo ball ne nkofra ndim entimi ru he mu hunu difference no Tofin ya ma ye tu bai we na kire se wote ho ente wo kwa wo man wa unsu a wo no wa honam obi die nyame bo ne pe panie da se ehun yesu ba te say na kra ye de ensu e se wo de bodu ye o mo so de ana na enye yi se ensuo no ye de enta de bodu ye no ko ani ayekoko obi ana ni ayekoko obi anso ani abere onye obi ku nti ye ensuo ndie ye kama popo ye ku ye ho enti wanu nyina na kira wo se ami call divorce wo ukuro mu apɛ ba bi fa otom akoda ya nko obekɔ yaman se nyi obi na che na odifo emma o se me se fa picture bra na me nya de ma etwere kuro ofiri su di ne ho ahwan de kɔ ya kwankyere kakra bi ani na ni so atene se ta sanyo no kwan na yare ama ne ma mi nua pache ofie osisi a ana so difo ndim gbejem we de se ekyere bi ne kɔ sua hwa hwe mhyi dawe enti de we ye ne komiam na ahwe a wo mu ya se de wo ka se wo yafu mu ya o boyfriend ayi ukunu we mu ya o bere no sa te sa obesa akɔ fetiri no so wo miam awie enti mesere entena ho tom na bibi apese oye bi atu akwanche bia ne awade a yeke ya sunsun bi ni sunsun bi nkeke wokɔ na akɔfa no obi akɔ yɛsoma so ɔma waro mɛhaw titiri mɛma wo na wobɔ bra bɛhwɛ fie ma wo mɛhwɛ fie ne ama oba bi abɛwaro abɛtena kɔ so nkɔ na nyinaa na wabɛha wo gya no so a wɔde sum wɔn so kora so ukum ɔba nso kora ohunu wo gya no wɔka sɛ ohunu sɛ watete wo nsa nam baabi a woni na wo num ɔno abɛhwɛ na ade ansa na abɛhu sɛ ɔdena ba radio so no ohunu sɛ ayɛ tɔgɔ enti ɔno nso onye ne yie enti mɛsrɛ mo amnamu epesie tu fa kontuo awadeɛ adwuma yɛkɔ bia no bro di for some hɔ no ɛno ne nyame de ama no ɔno ne line no so wo nso yɛ mesi yɛ driver ɔma hɔ wo nso die ne sɛ ɔbɛba hɔ abɛpɛ wakwan mate mesrɛ fa odifo ayi no to ho ma me wana me mbɔ numbers no ehia me pa na me no kasa sisi ano 0504 0504 588 588 454 454 0504 0504 588 588 454 454 and 0578 0578 405 405 519 519 0578 0578 405 405 519 me pa cho betimi afre odi4 sisi ya odi4 for ba akono ka ho na 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 ye wo menhia ahembobo ano Ejaba family house manager odi4 for kakra so so na afere yen so manager eja enu ana menu ya panyina kan nyene de tie ne se on se wiase bibia ni we sikwa ena beyi eyi nkuranhye okay enti nipa bia wo ho atumrika na hwehwe niemam se wo kɔ wale se wo pa adwuma se wo pa akwantuo ade bia wo ye ni wiase bia manager eye nhwehwemu wa hwehwemu a wo ba pere na wakɔtɔ amenem ye se awade de a ye kan sunsum bi ni sunsum bi nhye enti no nam se be ma na akɔfa no woni ni sunsum nhia enti obi ha adwene nko weka we no weka bonkum no weka nifa obi adwene nko enti bra ne anya nhwehwemu ne enkyerɛw krada no kra ye de wo no sunsum edi so bra ne enkyerɛw tumi a ade asa krada no akwankyerɛ tam abo ya akwankyerɛ be ya adwuma bra enkyerɛw o haw ne amane na wonam wotɔ ne aye nto obi bu kwasia obi gye wajapade afiri nsɛm ade ye odi apa ekwa akodi baabi wahwe oba ade na koduru baabi oba no ebu kwasia obi gye na afiri nsɛm wapoa ba ema bi enen kola nketinketi gye na afiri nsɛm de wonam mu a wo mpɛ yade na dawo so yare no wako ankɔ okɔ ayɛ sɛ enye hospital yade na wo de te hɔ enti da bia meka sɛ nipa se won tua na mo pa nhwehwɛ anya nhwehwɛmu a de wo pɛ wunya da okay ɛna abrabɔ na yɛbɔ no manager esunsum ne yɛbɔ bra wo abrabɔ onipa ba bi ya 90% is spiritual so wanya spiritual na ebe ye den se obedi ye fi se yene Africa ha no wo foro no na ye twen san enti enipa bi abɔ no tirim pɔ sɛ wɔn uti fie pa de wo nipa asoma si de o ma wo nkoda
eti say nipa no wonwu ya say nipa no so wonwu ntemo otumi 100 and something years no wonwu obi okum nipa obewu so ho eti say nipa no sese wono nko ya woni yie eti wote wo ya dey sunsum na ewo fie na awale mu nyina mama brabo nyina asey e ma mu wo fie mu hwɛ mu ho fe kura mu enso ekunu mu nya bi mo obi a no mba wo wa ya won fire obi na okɔ na yesim fiafo ma de mu ni suban nya suban no mu ni o sunsuma edi wo mu so a ha wo mu ntina ma wo mu abraba esa manager eti de nani abere so ope bibi ehunu ope bibi aye wa wie school wunya adwuma nye obi awie school Kwame Nkrumah suapon 14 years wotifie onya adwuma nye okwa embassy ni erufisu manager wo visas amayi ya kire do Canada ne America visas wobi wo ho a o de print fake documents fashion and some okwa yimusa no hwe ni agye agu ni ade visa na so madam fu bi odi for kwa buruchi ndem me ni abrofo no obi ka me me na maka so awukura na yekosie no are aso wo be 300 years na ma hwe na ma ne ko ahunti bi no odi for ka so ahu ena wo so de fa wiase documents nyina ko okwa cancel no wo hu kula se wo kula de wo kula documents bi na ade aba enti wiase nka no kuro manager enti se wote ho na wa anya nhwehwemu na wa ntua namon na ade na wo ye no wuton niema wobi de ye tu agu so ene ye to wonya adaje kura ni di wokɔ ye wakɔsɛ kɛtɛ na wada so de ne ya de wo bia adwuma na egu adwuma ka sia de sika wura mu sika na ehia ma adwuma na gu waje loan ama sese bank fo na ba na wudwane wote wo ye de manager ewiase se won tua namon a de wo pɛ wunya wo ne won tua namon ena we anamon tua so nya na ebeba wo tete no na omu nyina tua namon akɔhwehwɛ omu hwehwɛ eti manager de wania de nani abere ne ehia no okay de nani abere enti tumirika na bena manhia ahembobo ana Ejaba family house they say na watwi da bia me ha da bia me akasa mte ho they say de me bia yes ya bo atrase na watwi mu wo de nani abere se ope bibia hunu de on tumirika na wo mra ohun obi na ebu kwase obi gi wo japade afiri nsem a manager ntena ho ema obi emfa na wo nkwanta wo na ade no pere na onya fon wo ya se obenya biem no edene enti mu obi nchinchimu nsanye wo ma woni edin wo kurum ana na wo mutimi etua na mo ana wo mutimi bo obra wo ya na mo mo sisi fie no nya se na wo mukura e wo sika da amada wo ntwema ya wo ntwema wo no be gina court no no kwa ha no no kwa wo ntwema nda na ne fie ni si wo no gya hokọ na wa betene mu betene mu de na wo ye e de agya nchirima ti manager ya de number na tu gya last one 0246 0246 0246 0246 66 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 17 17 050 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 0578 40 55 19 manager wo menhia ahembobo ano Ejaba family house manager Joe Apple and then was men can so watch out so Apple some boy mama say you men can so one mama na oh once I signal no say signal cable manager said there amanfo ye di hu adanse amanfo mu koto bi ehu se saa de no ye no kore say ye ni adanse ko no kwa wo cherechiru mu ye ni adanse ko wo cherechiru mu ahunu se we sa we de ato nje won ton wo de chero different between signal cable ni we no nti ye so hwe ni ati odi meda wase se da wo kan ye no so wo de omo mpese omo tupan no omo bra me ho ende hia me pa manda Canada ne US ni se aben en for sika nkomo obi amani mu kwase omo bra me ho no ye mtena when you think I'm a cross, so you say okuta passport. And I'm saying, men got now, may cause chair will be naba. And also, yes, I'm correction. We could not answer who call our foot text. Now, offense, yeah, offense, US and I say, offensive taxi be say, oh, you mankum. And so be in for Jerry. And then I was all carbruche without some men query. What what the Ame chair will be now query. No, Bonino who trim say, I can't not say, or so, but we don't be a quasia. We know crack queen. Any pan crown, the Emma who say, make me turn be now.
ɛno nso a mo si nipa kwara apene mo si me yɛmpene Keja mna sorry. ayi ma me nkyia me sɔfo sɔfo ken Okay. ɔne ne yere ma me te dola So can me ten in catch. ai ma me te dola ne asɔre mani nyina na yɛ Christmas power chapel wɔ pankoro no Okay. na wonim sɛ me ba wa ba ketwa me ba no mama one Mama. ba ma yɛ afa nto so ma tɔfe hwɛ na deɛ wagye yɛ nsɛm wo yɛ ne ɔbɛfo adeɛ ko yɛfɛ no Stella yɛfɛ no Stella Dwamena Okay. Stella Dwamena Yeah, oh baby, said was here for you see. And Stella over pa me chia pa. Nyame mani nyine na de ode soma no. Omeye emwa emesi Ghana na emwa de so ye na. Ne nanande Utim so obey rough time. Ja ne mama ne nanande Stella twumasi. Okay. Na e friend mama one so fu ba no. Okay. Mama one okay. Nti na hwe. Mate. Enti Stella Dwamena nyine ne behwe wo maame no papa nyina na wish you happy birthday no we belated etwamu fia okay. But me baba ko nso enne eye na woda na ne papa ha kantan krachi o ye miss o je mi nu ankasa I think say okọ suku o ye nurse ni buffalo fe no enko ato so ma me wa na me wie tofe nkoma na ne aka no ma wish wo mo lady now good who now who said papa na nampa kantan krachi we jet ba we have Mimi boss Kofi Aje. Yeah, bra. The budget. The kitikiti na ukuta wona. Me ba ni. Woni. So de nyame aye. David. We are seeing who. Man pa dia. Hey. Just say man hunu na we my son is wonderful. Obaduma no ato tofene na sefo. Ade abra no. E ma na ese dia kwaje tofin. So be dey chance ah. Okra Oh, ni dey Kezia, the kai Kezia. Kezia du twuma jan. Yeah, jan. Yeah. That's right. Kezia. Oh, many aje. Oh, go so midway free. Okay. That's right. Yanko pon shira. Na set of obi abeso nse bia wa momodan no obo apa. Ya mra de o ye kwara me ka kire no. Ya wo obi o ho a wagige okra. Na se nyi obi a na ese je obatof se de na odifo ka no. Obi o ko bedware oba odi ade bi sane shebre. Sa ati me so obi mu na me. So obi so obi nsa ye nde obeye no na sa akwa na nya mbobra pa na obo apa. Na nya nipa nyina akra so na ye se oto no be. Mati ke me da sipi. We say lawyer Derek Asante lawyer ye be shia me ya no me no issues. Lawyer me de ko boni din na me ya me. Se we attorney general wa hwe a odo every na krokra wa obeba ha obebo ni din no. Hey, Tofi. Me do be kokko. Kan anyum ka offense nsa abode was awie ni anwie wa kan wie o. Agira asem. Enja na so for we kon so se emfa ase da ma o. Se eja e chawpa no waji atumu na nti o se na suki de we di achi ne ya ba. Ka Tofi agi atumu. Tofi se di asa ne munye de. Da munye de se. Wa pili de ayemodu anto so. Ke ya mra me mpe ha o. Da bi sa me no na be twati akora. Was he emfa ase da ma. No, the problem be any ho. Oh, David. The problem be any ho. So ono na ma me nchen. Was say na onya ye na ne ho tete ne pa. Na say go no ya ka ho bedwa wo. David na sa me nya ka na me beti ma David. Was your bobo friend match. Was say na oyi na me say nke enko boni gi. Ade. Say we twa hwe na nsusu so na me onim say me training 2 weeks me bought 3 minutes. Na say oh ya. Awusiafo be da sipi di nyango pon fa bonko. Man dey akra obi anti dey open visa dey omra wa ho. And no Awusiafo ya me nshira wo pa. Me da si. Say ye share adwuma so wa kura mu a bisi nne. Hey, me tetran kakra. Mesa do ya me nshira wo. Mesa do. Me nshira wo kan wo. Hey, I want for family say wo. Ya me nshira wo papa. Awusiafo nyina. Ya no acha me wife. Mate. Mrs. Lydia Jan. Mate. No. Mate. Ene masafo manyina. Mate. Ya me share obi bia. Okay, abujafo. Kantan krachi no wose nipa wa hoden no koto dwam na hye. Ti se okoto dwe nya keka bom dia na che se wapem. Sabre die Tofi nkomo eso na yedru.
Tofinie, Tofin Como. Tofin Como, Tofin Como. Nkoma emu ohwam, nkoma enwanwa. Dede. Mechi wasum. Tofin Como. Tofin Como. Nkoma ehu, nkoma esre. Tofin Como. Geges, miya Tofin Como. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofe ede brɛ wo. Tofin Como so ede. Enti wo dia no. Tofinie, Tofin Como. Tofin Como, Tofin Como. Nkoma emu ohwam, nkoma enwanwa. Dede. Mechi wasum. Tofin Como. Tofin Como. Nkoma ehu, nkoma esre. Tofin Como. Geges, miya Tofin Como. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofe ede brɛ wo. Tofin Como so ede. Enti wo dia no. Okay, abusiafo, mama nsan mo akwa babiem emfamra Tofin Como so. Na otwetwa mu no ye hyenkomo bi ase se wo bekaya enkomo a ye hya ase no na eye kumfudomfo eti last week ye ka enipa ya no ho asem enei no me pese ye hwa ade ba ko a eka nipadua ho a eye adamfo pa ye nin ho agro nanso eye kumfu domfo emayen na no kra de okwa enye wono nko a na ekọ okwa woni obi na ekọ nti wono kra de we ye dangerous sin obi a na saade no di nipanya besi sabre ya dwene maso efri adebo ahyase eba se toda na obi abrabo ebeye basa etoda na obi aniema ebe jija dodo no ano efrisa kumfudumfu ya meka ho asem so wonipa bia o tie me no so wa manani na ho wo saade no ho a wa wieye aya na nyefe menka kumfudumfu bia ho asem nya meka ayeyani awusiafo ena meka niema mienu miensa bi akiro na papamfo so abam ena mema okwan ama wo nso onimi adi nkomo se wo obi a wani akofa asem di abrɛ wo pɛn a mene wo be share on story Mama nka se minchiro odru Asia man mu a Sompa FM abo bi tu fa soro na nya abo bia se anomoko de na onenam wiem no buffalo fato so mame I hope say pictures no wo onenam wiem no anu ohun se aboa bi da ho na bra ohun se aboa ne da ho no enye ne ba bia na odi hunu yo ma Mary odi nani abra nani boss aboa no aso no ene ka kire na kono se ade we de unya ubedi ana otu fa ko si aboa no so na bra otu ko si no so a o hyase a odi aboa no nam no a wawuda ho odie no bre krona no na snow esen togu na tabo so efise ade na ni ehunu no na adwe ka che ne se onya ni wie ya oni ahoto e wo se wodi no tu ase na so na ne yira fise snow no etogu no so owie ye no wantumi antu adentra na ni ehunu ade na ni hunu ye no aka kire na kono se ade na wani hunu ye no unya ubedi dikodi ene tie nsam no amene wo ka no na wo beti ase asem bi si wo edi ntrom
abakɔsam kyerɛ sɛ ɛbrɛ onyankopɔn bɔ Adam ɛne Hawa no na aboa baako a yɛfrɛ no ɔwɔ okura ntaban a otimi tuo na ɔno nso ne aboa na yɛ maame yɛ nana if ɔpɛ na sɛmpaa na no ho yɛ ne fɛ na anim ade abɔnsam yɛ ɔkɔhyɛ wɔwɔ no mu wɔanya baabi antu ankwa nkosi sɛ aduaba a onyankopɔn ka kyerɛ Adam ne Hawa sɛ ɛma ɔmfa wano nka no ɛso no otu kosiɛ ɛti wɔn sɛ ɔkɔ si dua no so no ɛna Hawa ɛto n'ani no ohun aduaba no ɛti baabi a n'ani hu no wɔwɔ no sɛ osi dua no so no ɛna ɛde na tension kɔ hɔ ɛkɔ wiaseɛ no Hawa ni baa ne ho soɔ no na wakɔte aduaba no bi adi ɛyɛ deɛ na ɛde no kɔ hɔ ɛyɛ n'ani deɛ mede twa toɔ wɔ mu ama wo ɛyɛ David onim kwan yɛfa so a David ɔfa Uria ayere ɛyɛ n'ani o ɛyɛ n'ani because na abansoro no a ɔwɔ no n'ani na ɛkɔbɔ ababaawa no a na ɔdware no so prɛko pɛ ɛna n'akɔnɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔbaa wei deɛ wonya no de ne to mpa mu a ɛyɛ okay. Sompa FM. David n'ani ɛna ɔhunu sɛ ababaawa no dware eti mo a mohwɛ TV no mo ehu sɛ David aba nsoro a wɔwɔ no ɛna Uria yere so edware nsuom na ɔdware no ɛna n'ani kɔbɔɔ no so kɛkɛ ohun ni mpokua no ɛna n'adwene sɛ yɛ ɛne David na ma ne hunu na afɛ deɛ akɔ akɔpem sɛ ɛwɔ sɛ wotimi fa kwan bi so kum bɛrima no na ɔbaa no bɛyɛ ne dea eti ɔhu nneɛma a David yɛ ni di kɔ pieɛ n'ani ɛma no kɔfa obi ɔfa no wie yɛ nyinsɛn baeɛ no na wɔ sɛ ɔ protect ɔbaa no ne wɔ no eti na wɔ sɛ ɔfa kwan foforɔ so ekum Uria firi hɔ deɛ ni di aba no hwɛ ewiase wei yɛ nipa ni ahotɔ emu baako a yɛ kumfo domfo ɛyɛ yɛni ya if no no ɔde n'ani hwɛ duaba no hwɛ ne gyee ɛna wura n'adwene mu ɛna n'akɔnɔ baeɛ ɛna ɔkɔte diiɛ ɛna mepɛ sɛ meka mmarima yɛ ni ho asɛm mmarima bebree a wabrabɔ ɛnɛ agye aguo ɛyɛ ɔbaa bi a yɛni ɛkɔdii n'akyi ɔbaa bi a yɛni kɔdii n'akyi ɛnyɛ hwee o ɛyɛ ne shape a wɔwɔ n'ani bɔ so a ɛnoa no ne dam aba nansɛ sɛ ɔne nam TikTok hɔ ne Facebook hɔ ne n'asefo a anɔpa yi yɛdua baa bi de wobɛka sɛ no onim sɛ meba abɛyɛ show yi ɔde video bi sɛndɛ me saa video no koraa menhwɛ sɛ mɛtumi de ama Buffalo na sɛ Buffalo wobɛtumi koraa ɛde ato so ama me a ɛnka m'ani bɛgye papapapapa ani ho asɛm na meka no na abusuafoɔ nea mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ onipa dasani anhwɛ n'ani yie a video ni Buffalo me de sɛnde wo na hwɛ sɛ wobɛtumi ayi ama me a me da ase hwɛ amemma bebree a wɔhwe ase wɔ abrabom yɛni ɛna akuyɛ
bi wo ho a hwɛ mame nka sɛ mo nkyerɛ mɛma ne sɛre nyankopɔn bɔ ɔmaa no sɛ n'anim na ɛnyɛ fa ne baabi ɛfɛ sɛ ne baabi na ɛnyɛ fa n'anim ɔfɛ enti sɛ woanya ahwɛ yi a ontumi nyɛ w'adwene sɛ wobɛtena baabi faako ɛfiri sɛ ɔbaa bi a wobɛhyia no wɔ wiase no nyame wɔ sɛ de wa design ɔbaa no wɔwɔ kwan a ɔfa so akreti ɔbaa no Buffalo yɛ ready ana wadrom attention hwɛ abujafo me pɛ sɛ mo hwɛ adeɛ wo de hwɛ adeɛ wo de hwɛ adeɛ wo de hwɛ wo de hwɛ me pɛ sɛ wo hwɛ adeɛ paa wo de bra Facebook na bɛ hwɛ adeɛ yeah Buffalo san repeat mami why san boss mami wo de wa wo fia wo hwɛ TV no hwɛ adeɛ ana wo so a wo Facebook no Sompa 93.1 FM bɛ ha adeɛ akwan da ho we bɛma bi ɛne sere abusafo ye wiase ayete no me ka no kura de akyero Buffalo so ɛyɛ yifiri so wo pa asɛm ede ya bo ama we wa hwe akwa nyame na di ne ho afofie ka ne kon bɛ wo ho eti wo masam nyina me ka de fa mema ho ne sɛ amema yɛte wiase yɛnhwɛ yɛ ni yie na adeɛ baako a abrɛ yɛ ase wɔ wiase ɛyɛ yɛ ni hwɛ wohyia ɔba a wanyɛ kɔkɔ a ɔyɛ tuntum o wanyɛ tuntum a moka ne sɛ ɔyɛ deɛ chocolate color ɔba bi a bɛhyia no wɔ wiase no saa nneɛma mmiɛnsa a mabobɔ so yi ɔwɔ bi ɛno akyi wobɛhyia ɔba a sɛ ɔyɛ tenten a ɔwadeɛ bi wɔ no ho a ɛma ne tenten yɛ no ɛdi mu sɛ ɔti a ɔwɔ biribi wɔ no ho a maamɛre ɛma ne tietia no ɔyɛ unique eti anɔpa no sɛ wotie mi ana wie ana nwumre na wotie mi a ɛmɛma yɛba wiase yɛ ni akɔfa asɛm de abrɛ yɛn obi wɔ hɔ a gye sɛ wanhu no ɔbaa a wɔyɛ kɔkɔɔ n'ani nya bɔ no so a sɛ aha ne wagadu kukuro obɛdi n'akyi na ɛtɔ da ebi wɔ hɔ awerɛho koraa sɛ ɛtɔ da koraa wɔne ne yere ɔne ne fiancé na tika mu obi twa mu a na tension akodi ne so menim sɛ yɛpa nipa bebree asom ɛwɔ kaa mu mɛma bebree gye koto ɛwɔ kaa mu meka no kwa na akyerɛ wo tɔda ɔbaa ne bu oduru no wɔsɛ ɔka ne sɛ ya ɔnka hwee wo so ɔte kaa no wafɛri sɛ tam nti abusuafoɔ sɛ yɛntwe yɛn ni yɛ because yɛn ni akɔfa akɔnnɔ de abrɛ yɛn adeɛ bi a wode w'ani bɛhwɛ aboro soɔ no ɛma w'akɔnnɔ pagya eti sɛ wotie mi a w'ani na nyame de ama no ɛyɛ kumfu domfo nyankopɔn koraa de ɔse onipa wɔ hɔ yi no ne kanea yɛ deɛ bɛn n'ani adeɛ bia onipa w'ani bɛbɔ soɔ no prɛko pɛ adwene no yɛ deɛ bɛn ɛka biribi kyerɛ wo ɛti sɛ wonyɛ obi a wɔ ahohyɛsoɔ a adeɛ biara a w'ani bɛhu no
also odi akyire na no kura de mi hu sɛ ya bo amade ade wi ato ne start hu sɛ mi nua sese de yɛ de ne kɔ mpa bom ɔse sɛ bɛmma bɛhyɛ shoe ana ɔbɛhyɛ kambu a ɔn sɛ yɛwɔ lazy ɔn sɛ ayana ɛdɔɔso wɔ hɔ ɔse lazy na ewura ha na ewura ha na ewura ha ebewi a na wabɔ no pɔ saa na mɛma teɛ ti mɛma wurawura tokuro bebree mu wei a polisi ni ba bi nti wɔse wɔma ne road wet awu ɔpɛ sɛ wɔkye ne kɛkɛ eti wɔn sɛ asɛm a yɛka nyinaa no ɛyɛ ani ho asɛm o n'ani a wɔde twa mu no a ɔhwɛɛ no ɛno nti ne road wet engu na polisi ni ba no nkye ne kɛkɛ sɛ de bɛyɛ obenya kwan ne na abɔ nkɔmɔ hwɛ mepɛ sɛ meka no kora de kyerɛ wo mmɛmɛ wɔ wiase ne mma wɔ wiase sɛ nyɛ yɛ ni a ka yɛ ni problem wɔyɛ a meka sɛ deɛ nti a ɔbaa bi ntimi ntena bɛrima baako ho ɛyɛ n'ani adantia agye sɛ wɔmpia nhunu n'adamfo bi a ɔhyɛ ataadeɛ bi a ɛfɛ n'ani bɔs wa no ɔpɛ bi ɔso wonya adwuma woni sika nto bɛyɛ dɛn gye sɛ ɔkɔma bɛrima ne ɔda hwɛ sɛ ɔbaa apia bɔnten no wahunu kɛkɛ sɛ ne yɔnko baa ekura iPhone brasa kiri no ɔtɔ no wɔyɛ production hona makɔ no ho asɛm na woka no hwɛ ma Mary ɔbaa bi hunu ne yɔnko baa mobile phone kɛkɛ kura no na wɔde n'ani san kɔhwɛ ne deɛ no ohun sɛ ɛnɛ kora de iPhone mo se mo wɔde ɛn hwan 11 Pro ne hwan ɛne 12 hwan ne 13 eti wɔno ne deɛ na okura na ɛyɛ 8 no ohun na damfo a n'ani kɔbɔ ne deɛ so a ma Mary ne yɔnko deɛ ɛyɛ 11 no ne deɛ ɛyɛ 13 no wɔanya bia ne ho ntɔ no but asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛni ɛne yakɔnɔ ai connect ɔmo yɛ adwuma bom na krɔfo kora bɔkɔ akɔbu obi pono ani a na ɔbɔkɔ akɔyɛ yi a ɛnyɛ n'ani a ɛbɔ ade korɔ so eti abusuafoɔ afutu a mede ma yɛn ho ne sɛ ɛnɛ mmeranteɛ a ɔmadane saka wɔ nyinaa no ɛnyɛ hwee o n'ani a ɛbɔ obi kaa so kɛkɛ n'ani ɛbɔ Kwame Asare kaa wɔ timu kɛkɛ no ɔno nso pɛ sɛ saa kaa no wɔtɔ bi wonya adwuma wobɛda tɔ saa kaa no tɛ yɛ nneɛma mmienu ada sɛ wobɛgye aduro anaa wobɛda ne krɔmfoɔ Sompa FM ɛnyɛ hwee w'ani na akɔfa aba sɛ nipa ka deɛ n'ani di abrɛ no a toda ababaawa bi a w'ani twa no so one day bi ni baa bi a w'ani kɔ bɔɔ so a ɛma wakɔnɔ baayɛ ɛma wo ne ne kɔ da baako pɛ ɛde asɛm abrɛ wo ɛde asɛm abrɛ wo ɛtɔ da adeɛ a w'ani hunu yɛ a ɛma akɔnɔ bɛwura wo mu no wonya yɛ wie a na wasan ayɛ deɛ bɛn anu ho sɛ nipa bebree ɛka deɛ w'ani akɔfa deɛ abrɛ wɔn wɔ asase yi so a ɛnka yɛbɛhwɛ yɛn ni yie I think sɛ Paul kura sere Nyankopɔn sɛ ɔne n'ani ayɛ apam menim sɛ yɛ Paul de kan ya Job me da se ma Mary
eti job kura de osre nyankopon ho biribi no oka kire nyankopon se nyame mesrɛ me pese me ni mani ye de bɛn ɛyɛ apam na mamfa nkwa nkɔhwa de a ɛde me bɛkɔ musuo mu hwɛ sɛ woni pa no bɛdi nkonkonsa ɛyɛ ade a nani ye de bɛn ɛkɔbɔ so eti sɛ wanyɛ ahwɛyi anhwɛ wani yi a asambeto wonim sɛ ababaawa bi dɔ a ɔdɔ bɛrima bi kɛkɛ ɛyɛ n'ani a ohunu sɛ kaa bi a ɔda mu ebi kura ma mɛre ne de asoma no ebi kura kaa no ɛnyɛ ne deɛ kurom ha yɛwɔ mɛmma bebree wɔ hɔ a ɔmutimi hyɛ da kɔgye wɔ namfonom kaa na meti wei me nua Kwame Asare kaa o isuo sɛ me ka kyerɛ Kwame sɛ Kwame na me pɛsɛ me de kaa we kɔ ha ɔmfa ma me na me de aba hɔ because me Kwame kaa si wɔ na me kɔ akotu a ehia sɛ gye sɛ me siki permission ansa na magye kaa ki me ne Kwame tie yi metima ka kyerɛ Kwame sɛ Kwame fa o ki no ma me na me de kɔ ha ba Kwame ntimi nka kyerɛ me sɛ no or the mame afa dropping akofie nti ebetumi aba sɛ ababa wa car no amede ba wo nkyɛn no kura no ebia car na nyame dia but wani hunu car no a na ayese bibi ya yewo nti obedi wani ade ahunu achi eto da kura obi se bɛma no ne stretcher keke kura ne kuno stretcher na woni de structure no betimi adada wodi wakɔwie bɛma bi oba bi mu se gire keka wo hu ye na biribi sira ne sini tu abɛɛdɛn hwɛ sɛ yɛni anya pam sɛ de Job 31 verse 1 kan no a yɛni anya covenant ankasa ansere nyankopɔn sɛ o sɛ Job de ɔsra kora sɛ nyankopɔn ma ɔne nani nya pam na wankɔhwɛ de bɛn ababaawa bi mema de eku yɛ no yɛni Sompa FM yɛni ɛma bebree wɔn ani agye nani ntwa biribi so na sɛ wani huna ade akono eba mamere asem bia abeto manim na asem no ne kana ya medene bama bia ni yiri nua omuwo fi wodi nyansa kwan saa adada oba no ma akwada no nsan no afa na iri ni nua no yenyina ye tie Sompa na no oba mani mo setofi akwada no na ne ho akono dodo am say wo yiri nua wo se tofi nyami o mentimi anhye me ho so o se ma mary se obi ya bone wo ho na nipa no ba na nkomo a oni wudie no wo se wo ye gagai o pese wo hwehwehwe no ho a kire se yes but wo start asem no ono agya kwa akosi se tofi no kure ni madi nkwase asem o nti dia na wo ka kire no onu anu wo hya asem no ase ano na wonu ankasa ndi asem no ba bi ade be kwa akosi onu ate wo ka chem se tofi se wiase ye kasa obi edi agimi se madi nkwase asem de madi bi o mi hu mi rekwa mtimi gwe nanim obana na kometi o se tofi on fan kwa bonten ken hame
ne nua no nso ayɛ ne yasa saa deɛ na ayɛ deɛ bɛyi asi ɛna ne nua ba no so ahunu sɛ ɛnyɛ ne nua no mfomsoɔ sɛ oyi bɛrima nama ana wɔyɛ dɛ ne nyinaa ɛyɛ n'ani o saa akwadaa no kodware a na n'ani di n'akyi okodware wie no wɔ ɔba a n'ani di n'akyi akwadaa no wɔ kitchen na wɔyɛ aduane a na n'ani di n'akyi ɔkotoɔ no wɔ si nneɛma a ɔwɔ baabi a ɔtetɛ na wɔhwɛ no saa wɔhwɛ no nyinaa ne sira mu yɛ ne fɛ no ne kɔn dɔ no baabi akɔ wie no no enti ɛnam bɔ kɔkɔɔ na maka kyerɛw sɛ kumfudumfo baako a wɔyɛ nipadua mu a epira yɛn ayɛ yɛni tɔda kora a ɔbaa bi kora a wɔtwe no ɛyɛ n'ani a wɔde kɔhunu biribi kora bi kora wɔ amisam n'ani bɔ so a no ofisɛ saa ne teɛ deɛ nti a ontimi nhyɛ wo ho so baako yɛ sɛ da bia no ofon no deɛ wode w'ani hwɛ no epira wo ade na da bia no ofon so saa de no mfa ne sɛ pono ɛna wo hwɛ moment a w'ani hyɛ aseɛ sɛ ɛhwɛ no ano na wakɔnɔ watenka na ayɛ deɛ bɛyi apagya ɛno na wanhwɛ yɛ abɔdam ni ɔnam abɔnten koraa de bɛkɔ akɔka no Sompa FM afutu a mede ma yɛ ho nie yɛnhwɛ ani yie na ani akɔnɔ ne nam sɛ wanhwɛ yie a w'ani nti wobɛtwe mpena bi a enwie wo yie w'ani bɛkɔ akɔbɔ biribi so na me ne ɔmo no di nkɔmmɔ wɔ ha ɔka asɛm bi wɔse ne yɔnko baako bi wɔse sɛ ɛma underwear aba no aha ɔmo papa adan a kyɛ sɛ saa bɛrima no n'adwuma a ɔyɛ ne sɛ so ohun sɛ ɔbaa te hɔ koraa na ɔpɛ ne sire mu ahwɛ w'ani ɛkɔɛ dɛn wɔ hɔ because w'ani di kan a watenka ne wakɔnɔ bɛtoa so wɔ hɔ nti deɛ na bɛsi wanhwɛ yɛ a wobɛgu ho anim ase eti Job 31 verse 1 say awurade mepɛ sɛ me ne m'ani yɛ apam mepɛ sɛ me ne m'ani yɛ apam na mamfa m'ani anhwɛ mmabaawa adeɛ baako a epira mɛma no adeɛ baako a epira mmaa no deɛ mama pii ayɛ ahoɔyɛ a ɛyɛ wɔn ani n'ani bɔ ne yɔnko bi na damfo bi ne dress kɛkɛ ataadeɛ hyɛ no a na kɔma ba ɛwɔ so wɔnya bi na me hu mɔbɔ mede ma no asi me mpanyimfoɔ ɛbɛba mu but maame entum nika na me wish birthdays we taw na memra me mpanyimfoɔ hɔ Buffalo fatu so de ama obi a wo de obetim de ato so wo de to so a na mabɔ nipa krodin taw na me nhyɛ ase na ene no yɛni no yɛ won nsɛm bebree ka ɛwɔ ho Buffalo so say I saw ho ya yenwuno aha good we free na kwasi wo ɔyɛ adwuma wɔ Melcom ɔyɛ manager mami yɛfrɛ no Mama C opposite Adum Melcom ɛhɔ eti nana kwasi say yen wish you happy birthday ma no nyankopon nhyira wo ma yenko yenim tentem na enada you know we dem say medical ye nti yenko em say medical ye me wo abrantie bi ene yenua ba bi a medical e de wo mama wo yenua ba ko ye friend no Mrs Faith owusu jesi Mrs Faith owusu jesi or Bronx New York City ehɔ yes hono wo wawoda ti Felicia Oben ene me ankasa ene ukunu Faith yes say you wish you happy birthday me kai say last year
me wish you and this year so Yankopon asan di mfi aka mfi o Mrs. Faith Owusu Jesse how Jesse ne ire no more bronze US and amudi mujuma anti Felicia Oben and me a Tofiakwa unu abema ya wish you happy birthday minim say Yankopon bekoso aye o kese pa e de amame yes enche owura we owa beye masi over by Massy on the on one in Obacro Beware, no tea, and no me farmer to ga our honey at the somewhere Ousu entry. Somewhere Ousu entry. Uko Amakom Azia or no a secretary, Elho. The pana was sending me message or the assembly up to us, minting in Kanaha. Yes, our church board for no be true. Miss Membeso be true. Eti, somewhere Ousu entry. And a special day at the amount. Saki Susan Aquantano. Omo brom wasi, we are seno, a mubako, any. Entry, Yanko Point Shram said this year, dear, near my bisu. By the way, birthday, we know that my boy home. Linda John Foster say, or we show happy birthday. Yanko Point Shroud. Kama. I was here for mami enko manimwe na ye ni ho asem mama re na ma shase afiri so ye tofe me dase ye chia etiefu nyina enim se mo age bre na mutie ye ena no pay kumfo domfo no ana yeguso a ye bobo hu na esusu akunyen na adom ye mo eni de nyame edemayen se kanea se yemfa nhwa de na yenhu yanim ewo abrabom ena obonefo no nso so capitalize wa gina enoso na odesa di yenya enti bibia ewo wiase enyankopon de maaye for a good purpose no yenkan hu se ye wo bonsam bi nso wo ho a ono nso so efa saa de kro no a eti se obi ukwa asori mu a obi ya nkomhyeni ana obi ya diifo za enkrofo no se wanhwe yi a nyame yusu no bonsam so betimi ayede ayusu ode wo hye enkom a etene no wa umma ho kwan kakra bi obonsam so de wo be hye enkom toro ebisi wo bible mu odifo akokora no nyame na eyusu ne pa ede ne hye enkom ede ema ne manfo ne ankorankore nanso duru baabi no bonsam fa ni mu ehye enkom toro ma ekowie obi owuo entini ayeka ne se yani enwasam a yeken nyesa ye kasa ni wanye eni ye pa obi abo na ni ho ban nanso lumba to nwum bi ose menhwe na mahu mintie na mate menhwe na mahu enti ye woni hwe no wo de kobrofo kasa mu a ye wo look sa o chese wo hwa de na trasa eni ye wo si nti wo hwa uhu si mahu phone me be hwai ansa na me hu ene ye wo watch no so we de battery kasem ani nyina ye ani ya na ye sa de no watch no so ye se wo tena de no ho ahwa akwa akiri wo tena de no ho ahwa ni series awurawura mu a no so na de akono ne ye de eba eti you can avoid the first look, but you can't avoid the second look. You can avoid the second look, but you can't avoid the first look. Sir, you can't avoid the first look. Say you need who are there. Just say ya koya dio ukoya. Today be me catch them me say. Said ye tie bia ye ready. Ti said ye job kan no apam na na wo sa okọ. Because we see kuro me say na ba be wura sorry them. Aba be wura sorry them say kaja wabo wani ho ban anka wo betena asori dem so adwene wo ho na ja watimi a concentrate on
nyame so no aye yi na ho nso so kura wakosia atade bi obi be shawura so dem ho no wadi boss wa Tofie last 2 weeks as say me kwa sorry bi mu na ya de nwum si so ayesa me hu se ababa wa bi na o hye trouser white a chese de egu akire nya asem ketwa entu amosa na okosa bi no oba no me metinchen se oba na me frɛ na me se bra na me de masotu a manutu a na so na me ka kire ne se maame onwo ofe papa wo to no so efe just that na okotena ase tina na ni age okotena ase enti yasade foforo si so angrofo si no wasa akọ asa makamfo no wo ba na me ka kire ne se me buube me safre na me se me buube nso wante ase me se oto no se ne esitie no humema e wodem ha mobo me enya me hwe mama ohunu mema e wo ho no mobo me kai wo se na just asria na me se humema e wodem ha no mobo se wonim se ne mema ani esitie a humema e wodem because utimo se e man na sa e man na wodo e sa obi wo wa but na ni no chese ohun ba bia on fa de ni nto ene ade because so ohwe ho a want hwe timi yes ano na yasa de nwum Mother's Day no say man nyina mesa me hu say ka ono nko a not akonya ni mu anko timi yes ye pon a na me ne na kasa ya mpon kora na okoye enti ni aya kan say mema ma munim say de mema esiti enti na wo say ye hwe ye dress yie no enkasa sa na mpe ye social beings ye ni nipa bi the opposite ayina ti ya susu wate ye meka no say wo ye oba susu sheda ya say oba dress say wo ni mema na ekosia fa hu omomobo kakra say wonya ho tu bibia ebe twi won na edi na kɔ wie bɔne enya saa de na wadwene mu no wo pɛ bibi ntia eni nti enam se emema wo saa problem nti mitu emma e wo baabia fo se wo kɔ baabia mema wa hwa wo dress yie atade e hye wo sire mu nyina hwa wo sire kakraka hwa wanantu akura wo na hwa atade e hye wo nti wo pɛ se baama na wo ho no onye den obehwe o obehwe ba oshanso so ebia ontimi ehwe toso mienu no we hu no osa akɔhwe ebio na ede no konka ekopira no yeah the first look you can't avoid obia behia sa obia behia enti de toso no na sa wan hye wo na wo so wo sa akɔhwe a ede wowuo ene ɔhaw afi obehwere wa japade nyina no na ma mo hwere mo yiya niema kakraka ehwere na mo anum ho no akwesu no hu na wo akasa kwa wo unzuru mo anum wo onsa watch so ho watch afi wo hwe ko deep enti atwe akono na ba na enye social media ya so na obi di phone eye seminar hwe eye oba na o hwe no phone na da nche o ka seminar o di si niema ro se ni phone enti yesre emma me de me sre ma se ya yenso so wa da masa we sako na chiba akoma count agwa ade asamo ye ma be ku mema ye eti yesre ema ne de yemfa we nya hwe o be ma nti na oba ni sa wo ofie ni so yi ho rough be ma nso timi dwa ne bo ye inu one nam ne ba bi obi amfa nya hwe enti yesre ye moma ye hu ye mema no emobo ewo ani a nyame ede ama won no wo mo nso emre oye eno no eni nti emema ebebre nso me ka we na me de ese mema bebre no asa de eni nti wokwa adwumam ni obehu be abontin di obehu enti ama emema bebre this time titu awarefo omunye that romantic with their wives adenti na me kan sa chese wa di akwa hu no nyame adom wa nkofa na obefie no de ehu ani bre na ehu ade nyina besue ne yira otifie so ehu ani die
Ebesue ne yire a oyɛ dɛ ɔte fie enti oni bre a ɔde bɛgono ɔbaa ne saa bre ɔbaa ne nte sɛ wo ɔbaa ne nte sɛ wo enti saa deɛ na edi ne tirim no akɔ hono agono a ɔbaa yɛ na no abɛhuri na kyɛ sɛ ɔne ne yere ne ɔde abɛsua ne yere so enye out of love nemo out of akɔnɔ na ayɛ dɛ eduru no na aboro so no na ɔde yɛ saa deɛ no di da bia ɔbaa no wɔ complain enti na da bia ma eka kyerɛ mɛma sɛ bɛma bi sɛ ɔnyɛ romantic ofitin ya hwɛ wa gono dada ana ɔde abɛfie hɔ romantic ni fra bonten wa ni romance ni nyina wa plane wɔ abɔnten enti di aka yɛ last resource yɛ intercourse no wo na ɔde ba abɛsue wo so wo yɛ sa de ne yɛ ka no cheating no ebi no ɛni nti mesrɛ aniwa akɔnɔ ne ɛmaa no you have no competition with any other woman wo yɛ ɔba fasha wadwinum te sɛ de job nso de hyɛ na adwum so ɔne n'ani akɔ apam wo nso fasha wadwun sɛ wo ne ɔbaa bia ni competition deɛ wowɔ ɛna wo de yɛ wo ho deɛ wowɔ ɛna wo die nia ɛfata wɔ ɛna nyame yɛ dɛ ɛde ama wɔ ɛnkɔhwɛ obi ho na ɛnkɔ obi ɔkora style bi hyɛ wa ɔse wo shape no nko me shape nko enso tintina asa style no ɛno ana ɔpɛ ɛyi a tell ni opam ma wɔ na no ana fa kɔ obehu ɛbɛhyɛ no na nwonan enti yenso so ma yɛ ni endeceive yɛ yɛ ni no ɛyɛ daadaafo enti sɛ wanhwɛ yi a ɛde wo bɛfa baabi a eni sɛ ɛde wo ɛfa tɔfe medase abusiafo pomu ana meka ho asɛm de akyerɛ so ɔpɛ sɛ oyɛ stew pɛ sɛ woyɛ nkwan bia ho ɛyɛ pomo mix ɛno na mekamfo de ama wo ɛmfa ho nkwan bia wopɛ sɛ woyɛ no wɔ asase wei so no ɔn sɛ yɛde bibia fra dada enti wode yɛ a ɛna wei nso no pomo ɛyɛ tomatoes a akyɛ paa old ayi nti ɛho ɛni asɛm bia mesrɛ wo bɔmmɔden na pɛ bi wowie a wodidi a na wapɛ aperitivo na wapɛ enubi na wanom ɛyɛ toa efi Italy na bae ɛyɛ herbs na boa yɛn ɛna ne srade ɛwɔ nipadua ne mu no wontri ne mu no ti ade ɛfɛ ne stroke deɛ pakyɛw woni no ebe bonsa ho 0246 270 221 0246 270 221 aperitivo ɛna me kamfo no ɛde amount Asobani Tofi Yeni Yeni Edase Amenchia Abranti bi me ko ehwen mu ho na otwi okay me ko pe bi ato okay na Abranti bi eye madoye pa na nyadoye no nko ani hia me sema obi eka fa no ho me ko hu sampa sa na tie ose ko we ho on the okona bi ansare eno nya no bi anya papa on ton ma obekere wo de yi friend amas oh okay amas unsu woni no ho oh yeah oh you're very good amas oton nua wonu mu ho yes wo ntwa toro me chief carpenter ni dua yes se bana se de wo pe de koye so de ko bodan so na ase we ya obeka se da bi we nye gise we oni bi a obekere obi wo se kwa ha koto oh ye guseni pa nyina atesa ayesa nso a nyame hira no enti me bona ba so se sa suban na wa package no homa nkofo ni mu no sa no ma no nkoso ntena ho okay nyame hira no pa Tofi me da ase wani ho asem a ye ken nyame bo ade Tofi so obonkane akese mienu but omo de o designing room a omo say kese no ni anopa so okay na ketwa no ni anadwo so nti wa hye wo mo mienu omo nya dwuma at a time obia ye no de na ye ni nso oye ni mienu saa o hwe ka nkane a eye ni mienu especially chese kamia ye say ye ye nkane a bi de ma bibi poti bi say afidi ana bibi a etai kotu mienu say ba ko ekofom a ba fi say ba ko betumi adum time bia na nya me de no a wo ye na wo share say we nhwe we na we nhwe we no saa ye ni de o makwan ma mienu no nyina ya adwuma at a time na mum ye wo say ye mfani nyina anhwe ne ma poti at a time enka ade poti bi hu na say say otumi yi ani ni ba ko
tolerance a obi ni nyina ahwe na seba ya ebetumi akontrol ani no ne adwen na bom no eno na ama yenya house isi Bible say enhwe ensani se etwa yo na kire no anobro no kasene wowo enti toda na sede wode wani hwe se ne wusi hunu se tie koba no mo ne ade a wo hwa na ye wo saja ma enka wode a enka eye na so wani je ho Tofi nema ba ku mienu bi a me pesa me ka ho asem de di kan sesei kane na me hyedan hunu hospitals signboards a ye indicate yare kro no symptoms ne wo so na me hyedan hunu saade no papa government hospitals am say omomra kura tia saade minim say obehu say no answer yesi Tafo government hospital na ya twere so but private hospitals no a aba no na yeyi nipa body pass bi draw de agugu ade no so de ho yare no mo ne ade asisi ho se ya na kampanyimfo nko na etwa mu ahwe a me nhye da ni ho haw se enkwala etwa mu na ya draw ajapade aye ema ne mema ajapade yi se ne wo kra nya draw bi no eye picture se ne tie pepe no a eda phone so a yese ma obi nkohwe na eye pornography a e promote ajamansam no ya draw the ato signboard so ene ye de asi kwan ho me nhya da nim hu nim de pi but me bisa wo mo hwe ene ma ye bo hu da wurofa signboard so ahodo no krom ha say saa de no eti amra na say ena mra kwan so okay say ye yes anu ma no signboard kro no aso ene say eye gym fo no senso no so ye hospital kro no aminim senso mo eton enro no a ma no de perhaps no a so bedu na yayiye ma yayiyi wo moto asisisisi signboard no so akese e de ato ade no so na ye de asi eye kakraka pa o giant screen na eboso wo mo hwe saa na ma no so ne ho asam te sei eye na mra kwan so se eye obi adwuma obo ho da wuro nti otumi yi nipa ho akwa bia wo pe de beto signboard so edisi abonten ye eho obo ho da wura na wo ye ho dede ede ye kire se nkofo nhwe no omomra senti American we no nyina ye enkwala ene especially wo mo amutwi ka ehyen asenani onya attention wo kakra bi a obetumi a drive careless amaka no akobo nipa wonam ne kwan ho ba bi a ebia onfa saa de na ekoso no ho nenso ade na yede asi ho no obi di nani akohwa na wonya ho hawo wonya ho asem young ones a Tofi omo krom ha omo bankwala pictures a yede akogugu social media sani etie bia akwala no kɔ hɔ a ɛwɔ se wohu me Tofi ne ma bi wɔ hɔ a nyame yankopɔn wɔ hɔ yi sɛ nyɛ mmara a wɔhyehyɛ ma yɛ dendenden a Tofi nka sɛbisɛ bi yɛbɛdi mu asɛmpa o kenipa yɛbɛyɛ ne ɛma ɛnyɛ kwa but nyame de mmara dendenden bi na guide yɛn ne a wagye yɛn fa ahodie bi afiri yɛn nsɛm a ɛma yɛntumi nyɛ ne yɛpɛ tɔda na ɔman no nso de mmara bi akyekyere yɛn na agye yɛn fa ahodie bi afiri kanya sɛ Tofi wɔ hɔ a obi se me de mitwitwa mitu ni para mti sika twitwa no na me ho to me pa na me feel free but ɔman na yɛ mmara de asi saa de na no kwan di adenti na yɛ gyae bibia sa ade bia obia pɛ so de kɔ online e de kɔ to hɔ no sɛ ɔno feel free de a otumi de kɔ to for anyhow me menti ase di ɔman yɛ nya bibia ntumi mfa ese formation minister e wɔ hɔ a kyɛ sɛ obi sɛ wɔ hɔ a no ansɛ ade bi fra ban mu ba na ɔbɛbɔ ho dawuru ana yare bi aba na bobɔ ho de adan na saa ne ma na yɛkɔ so social media no a enkwala ene nkwala nyina de phone sua de o nti ofa phone no a wo se ode kɔ ene P2 ni P3 phone nyina wo fi a na abo se da ma yɛ work wi yɛ se yɛ nkɔ online yɛ nkɔ search nti ɛyɛ easy as akwala no so mo bɛkɔ ba bi foforo akɔhwɛ adan nti na ya ma kwan ma enema bi ensese yɛ de kogu area te saa no yɛ de akogu hɔ ma nkwala ne nyina anya ɛsesa omo hwɛ ne saa ada saa de no de yen yentimi control because say ehɔ na Satan adavert attention nyina akɔ
na yɛ den na sɛ de wo kan akwada a wo class 2 class 3 oba fi abɛka kyɛ sɛ da yɛsɛ adeɛ bi yɛnsa kyi no wɔ internet ɛna deɛ wɔbɛka no so nyɛ sɛ wɔdi agro ɛyɛ no kwasɛ ne teacher ni no aka kyɛ ne sɛ wokɔ fi amama no mo nsa kyi no internet mfama ho na ɛda yɛwɔ ha social media no yɛntimi nya ho hwɛ because me hwɛ nneɛma bi ɛwɔ hɔ a tɔfitɔ da a wohuna na woyɛ mu ahyew nti sɛ adeɛ wei sɛ mebɛgye phone no owura hɔ na wɔkɔhuna ɛnyɛ adeɛ a watwe agu phone so ɛwɔ net so a pansɛ bi wɔ koraa te sɛ TikTok abɛyi na obi abɛyɛ bold na ɔno sɛbi ɔno watoto n'ani awe na ɔbɛgya biribiara gu line no so na ɔkɔ na obi ba hɔ a kyɛ sɛ ɛna ɔsɛ sɛ na nyame si yɛ ne sɛ na mama ekyirɛkyirɛ mu no ɛni ni bɔ so a tɔfe ɛyɛ hardly sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wanhwɛ a bi a hwɛ na wɔnhwɛ nkyɛ te sɛ ne ɔka watch no but look no the first and second no obɛhwɛ yeah wohwɛ so kwa wohwɛ wi a wanhwɛ nto aso no koraa do astore biribi wɔ adwene ne mu yeah edu time bi a ɛbɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi a wode bɛsi aha no woba ho akyɛ wonti bra bɛhwɛ na atwe adwene ne kɔ na de ba na de kɔ na wobɛhunu no na ɛde wakɔ akɔduru baabi a wompɛ sɛ na meka sɛ yɛ panyin na wobɛtumi atoto nneɛma but me de nkwalaa ne titɔfi bɛtumi a ka ɔman no nya nhyehyɛ bi creative page bi a aha de ebi a yɛde code ne nneɛma bi ne tumi wura hɔ a sɛ wonyɛ wadwen sɛ wobɛwura hɔ a ɛden but yɛmfa mfra other news ne nneɛma ɛwɔ abɔnten ne nyinaa yɛtumi de connect ne nyinaa ma obi a ɔbɛ connect bia so ɔpɛ sɛ ɔmpɛ no ɛsɛ sɛ ɔkɔhunu saa nneɛma no sɛ formation minister no bɛtumi ayɛ ho adwuma a tɔfe nkɛyɛ ɛmɛɛma nkan hunu sɛ ɛmɛɛ pii ɔmo yɛ mɛɛma lie na ɔmo mie ɔma no ae sɛ ɛma ɔba ɛpɛ sɛ ɔnya bɛɛma bi ɔka kyerɛ so anaa ɔpɛ sɛ ɛwɔ sɛ nka bɛɛma bi ka kyerɛ me so ɔpɛ me sɛ mini boy mini kunu sɛ bɛɛma bi ka kyerɛ me so ɔpɛ me no ɔno ne deɛ a ɔyɛ ne sɛ ɔde ne yɛyɛ ɛna kasa ɛkyerɛ wɔ wani ɛde kyerɛ wani so sɛ yɛ particular person bi bɛɛma no anaa sɛ ɔnhyɛ dɛ nya obiara nti ɔde kyerɛ obiara na wa ɔbɛhunu a ɔyɛ interested no waba hwɛ tɔfe adeɛ bi aba kurom ha ɛyɛ me tan se ne biribiara sɛ ɔbaa bɛhyɛ da hyɛ trouser na ne private part deɛ wowɔ ɔmo anim no wahyɛ da sɛ ɔmo de adeɛ na ɛhyɛ so ma no yɛ kɛseɛ o sɛ nso ɔmo hyɛ ataadeɛ tena wahyɛ da yaama opie yaa na di kan o na wani abɔ so opie yaa na di kan na me madwen yam sɛ tɔfe ma Mary wọ́n gàtúrà bàbá wa ni sẹ́ títí àwọn títí mẹ́mẹ́ wọ́n ẹsẹ̀ mo nso asọ mpanyinfoɔ ne asɔfoɔ nyinaa na mo hunu bi. tɔfin na hin na mbɛ nya asɔ dɛm na mɛ kan de. na mi pata mi kyerɛ sɛ mo pia aso mo hunu bi. ooo o di program yi ba ye na asɛ watwe ma adwene kɔ. so keesi na ye keesi o. hwɛ ɛyɛ serious ɛma ɛnyɛ biribi kakra hwɛ ɛtɔ da a sɛ ɔbaa bi ayɛ n'adwene sɛ ne tunu mu gu hɔ a ɔmfɛlɛ nti ɔne mɛɛma ɛte fie no na kwasiara na ɔpa saa abere yi wasesa nneɛma gu hɔ a ɔresie tɔfe efie hɔ mɛɛma ne mantam hɔ mɛɛma ehun ama no bi wɔ hɔ koraa deɛ ehu ne sɛ ɛkwan da baabi a wɔte esi nneɛma nkɔfoɔ di akɔni abɛtwa mu na wɔgyae ne tunu mu ne n'ahweneɛ nyinaa gu hɔ ɔnkɛ obi hyɛ tadeɛ tietia yɛ bi wɔ hɔ anika no ɛte sɛ pant ne serɛ ho no sɛ nipa serɛ ho ɛkɔ wakyiri paa na ɛhɔ yɛ tuntum wohwɛ hunu sɛ kyɛ sɛ n'agya padeɛ no nkoa na wabɔ ho ban yɛ o but na ha mu ne serɛ ho ne ne biribiaa wɔgya yɛ gu hɔ mfa ho obi nso bɛhyɛ skirt a ɛyɛ short without pant na ɔde te hɔ na ɔde yɛ n'adeɛ ehu sɛ wopa hwɛ opa benhwe ono na adwene mu no fidie pa no musu na adwene mu no owo senti a wayɛ saa de no entofi sɛ wo so wote sɛ we de ye nyina hu sɛ David kure yi no de menyi ni sɛ obi ba ye no ho mema asɛm a sɛ daabi oguru ho ebeyiw sa oguru ho a ebeyiw so ho da wunyi wani tofi na ba dan wayi ni ye nyamere wade mama esa wase ni ye nyamre wow so hum na emema bi wo hɔ a sɛ na mama tumema fo no hwɛ tofi bɛma bi hunu sɛ ɔbaa bi a onim ne ho kora
obu ho a January enya boapa o maame ankyere no okay ema no kyere wo okay ema mpanyimfo no hu oba ya yatete ne fie a ye kyere no so onyini ye o yesa ono ana apa wo so obeye na o yesa but maame bi tete ne ba e din se ne kotodwe hu kura obi hu so nti se wo hu oba bi owo ho saa na dware ba bi a wo dware nhyeda nkopɛ ba bi tokuro bi mu obu ho a ne dam na mpoma mu ogina ho hwa wo hu na dwaye bi mu ai nti wo hu sa oba na kwawura dwaye na akwawura ne de no so akɔta mpoma mu no wo hwe wani ai obi hu so obi ada ba bi a ne mpoma bi a huhuro bi waye ohun sa saa oba ne bi a huhuro nti ɔta bie ne mpoma bi to hɔ ɔbɛtra ya akɔfa ohun sa nipa na hase atena se wo si neema ɔbɛtra ya akɔkɔ anim na damforo o try ya even obi wo ha na adwuma mu kura se na adwuma na tena se tie no o tena ebe man se o hye skirt a bia na hem kakra be ma bi be heda try akɔtena na nim ba bia o ne di nkomo se ba ya obenya no ho ahwe basa de na wo ye ni nyina no twetwe de wo kɔ ba bia wo behunu no na watɔfom se tim na de ya nim gu ase pan se wo hwɛ obi hu na onya nhuye na akiri obehunu se wo hwɛ no ho wa fɛ wo se wa ye jimifo tisa o se tisa ko ya ko ono kwa de so wawu but tisa wa ha de bia wo ni nimpa bi fa so ne ma wa adwuma mu na efie na wo hu so oba no ne hu gu hɔ na wo wi a wo na wo hwa na bia wo hu na preko pe na ni bo wani mu ano hu se na no wayi wani ɛda Tofi wo hu na o mu bio okay minister Olmai yanko Olmai dio adi ni otimika adi Olmai na ana mu yenu muti wa monko on be fighting partner no Olmai Borika says where words are restrained the eyes often talks great deals o se baby a onsem wasa anase onsem nru ho no wani etimi kasapi na me pese me base me on seduction and temptation said ye ebimo etimi defe bimo anase omotu nipa bimo sintidua na yebesre ye mema ne bi se akono asema ye kan aniwa eho akono asema ye kan no ano wo hyekora chen edam na se one control akono a wani beba ho so no ekwan bi a obi pese ode wo fa so no ode wo be fa so na wo beto afire no mawie you say aye too late hwe oluma ye wo bi mu wo efie bi mu a omutimu se abranti bi wuti fidua bi mu wo bo ho modene wo koba wo yade ye betimi de oba asum wa fidie oluma na de ntina anajo wo ba me dem se ubehwe TV na wa hye night wear sebio umpokua etuetua mu ede adwene ene wo ababa watiri mu ntia obeye saade no ube ura bema dem say oh charge ube charge your phone na sanima we nyina no e show there's an agenda nti ye besre mema say yen control yakono so no we aye kan nyina no akono no de obia wo bi wo ye dan wo ye hwan untimi nyu ho akini wo akono no bi but de e wo ho no say you have to control it Olma ye wo nyuma mu yi ani a de communicate oba betimi apanani achi akyerɛw asa wan hwɛ yi a betimi de waduru baabi so yes oba betimi wonani bi obɛyɛ de ahwɛ wo ni wadi nkomo bi a betimi atwe wadwen akɔ baabi ɛho sɛ wo yɛ careful na bema bi a otiemi bia nim ade a nani bɔso a ɛde na konoba yeah ebi de ye eto okay ebi de ye mpokua ebi de ye oba no bia na furumu ne siremu yeah enti obia nimade a nani bɔso a saade ne ba na mebusa se woni kɔbɔ saade no so a ye careful se wo nhwe ne mpire no okay adekro no a nipa no e de piapia ho no hwe hunu se me
me weakness ha. Okay. And then you work on that. Oluma ye wo maybe or what? So mu shia be makro mu change you omonante. Just to say they want to seduce you and they want to attract you. So when you meet them, you have to be very, very careful. Okay. Oluma bebre akowura wade bi mu a. Enei omanu omo ho ayomani. Because minima dia mema nkasa no ye mu bie hunu wo etuo mu. Minimo. So show baby na ni tumu odua eno ana na dwene wo so. Na sabio etuo no nyansa bi nso ni ho. Enya ho na nyansa a ohia firi oba no ho ne na ho brate wo. Adwene no. Wo de oluma hwe obai pa o da TV so yi. Oh, bema anybody to achi sa. And so nyatuo no na wokoware. What comes out of a woman and the most important thing. But and then you tayaba no. When we meet a woman, ye see our ba ne hips to say, ne to to say, ne boso to say, and no one near my area. And it is killing and no nama what the woo be baba. Because a better time be sooner by now but done the atrono yaw na wo kom no ne to na nya wo fabiem ne mpokua no enya wo fabiem said na ne hips ne tie no enya wo fabiem the alternative about resort to one say obeje awade and eno ne ene ene man no so atena se hu se eno na ye penti no enuro eno mo nom tese ne Ghana de uyi ma be 100 gina ho a mse mu be 10 pe ena omoton soso omo no munro ma timi yesa oh ye wonura ye shada eye ho advert ma oto ye kase ma oto ya kase ma onufu eye kase na no na mai enya bi a na omode ya pompe omo mpokua ne ye nam eno na mema no hu na ne ya tudi achi ti bema hunu sade ye watu adi achi no suban pa wo ba mu wo so hwe no onhwe wani baba ho so abe ware sa nipa no oni ade bi ye profitable ma wabrabo man bi mu feel say because of say mema no edi sa ne manachi no ni dwetire wo wiase ya ne say obema ne to aya akase na ne mpoku aya akase eno ne nti ye besere mema no nana elder kan sem bi hwe enne ba bi ani bi aduri ye daso wa adwaye bi a na pampam yen kata so minwa abrosan ahodo nso e wokurem hadwene ti ye besere fie wura binom se ba bi am fie wo na mo sisi dan no mo make sure say bakata munwaye bi so because ade no oluma wani boss a wo hwe uyi wani nso a no kra baako ma na nyame abo mo sisembere no mo ho ofe so nti yesrema no so se mon kra mo ho yie ona katesia na ye kana ne se wakata wo ho asie oba bi ti ho yesi wo ya katesia enso nam a wonam ho yi no mema be se wo ho ehunu wadagya mu na no na this spiritual marriages bebre aba system nim no because obi o ha ohia wa okura ni boni kura honhom boni enti honam akoa ba bi a egu a ye private part no na ni boss wa no anya akono bi ama no aware ebi asunsun bi twam ono so ani boss wa no anya sa akono na ma na ede sa ni ma we nyina enam oluma yedase me kokwa me asare so bade emfase la kese ma catchers market di mizo no enkrabata mienu me pa cho baako miss fruit baako nso mango one catchers for na akofa ba makachro say we be di buy no stronko nti ya to apete me no kasa no we can supermarket sister say wa location no ubenya bi won ho no abawa post office ana okay location ho na wo ena adom ni asumdie enso after Baptist University ebuakwa ubenya bi wo ho ever bless from Poma that is adujama ho ubenya bi eno achi no ba bi ti say PNC Ventures anomani ha ubenya bi uba Sompa ha ubenya bi sanso ena de wani kire 21st clinic ba bi a ewo ehwa Manigadan ubenya bi ewo ho bomodin se obefre yen 0246270221 na permission family care wenya bi we oba ebesiesio ama
obosom ya kwantuo no aboa wo wo ye bema nso a permission berema capsules aboa wo sisi na ma wapom din enso egina so na permission heba mixture kefo so landi adaroma na ode abreye 0555 388 046 0555 388 008 kwame mami ntio asemu mami ncham designer candy corrections adukrum etiano ona esisi mi ama me one last day say ebi ama wo maka bibia wo ha ma krase me magina mu enam say one ebi say one wo hye na wo man bia nhya me ma kwa ma mu are na obese obesi entima go abontri mate wo de di me chiano wa ya di say wasoro wasiesie ama me wa yefe na Tofi onim say hwehwemu kire say enipa wi enkwa home nyame de gu yemu ni free yemu a ade ehun hia wo nipadua num pa yeyani eye bibia because we nkwa home ni free mu a de aka yi wani enti obi a nani eha no ya na ye ka se wo kan ya dum because nipa dua no kan ya ayi wani enti obi a sebe impreduasa ebi a nani eha no ana say yi no your friend is nani kan ya ye dey adum na je say nipadua na nka say wo ho no eni kan ya esuma duru no enti eni kan ya na Tofi de aba asem ana eda pointi asem bi ba na wo kan say yentumi nya ho hwe de ye gitum ni senke betuma ye ho bibi Ghana ye betuma ye ho bibi like mame mo obi din kan asem mame ya wote social media mo friend za agrada wo se hwan sebi mpreduasa ade a wo ma ye nkwala ne hwe e wo social media tese wo beka se sebi mpreduasa kroma panini se mame timi betena se na ensem efiri nanimu ba no mentumi nka no wa afidie so nti ye nkwala ye na wudu fia na ebia nkwala ya agege wudu fon ne se ebia wo kohwe no sansem wei ebi wa obetuma busa wontumi ansa David because nkwala because of phone nti ofa ya YouTube no ne nam ho ofa ya wo so data Facebook no ne nam ho but you will nipa be sick people be who chromatis agrada anom ne sa nkrofo bi omtiti social media eniema wo kan wo social media na wo ye Ghana for omtia enti control sa nkrofo ne se hwe eduru ba bi ne se oni obi nam na wo ye very full ne se ebia wo wa gisa wo fa phone no akoba bi ne sa de ni pia bo nso no woni awu etimi pia at once because ebia wo fa phone na ebia wo flip ya bo nse ebia pa na asembi aba beto pan na oni ewu na ye sent be in control for what ye betime control because enkofo na ye kon masem ne ye Ghana for ma so omo ni hakra na ye nim so omo Ghana ha ye betime frefre omo kase da bi weni de empese mo be ye wo de sebe abrofo no be gini a enkere se ye nso ye ntena na ye nyimi ye yamamre ne ye kota na ye bibia enkere sa na ye ma no sebe kikan semu hu hia twase ne uni na wan obi be ya would say na look at all this mama pani a wadru say kra wo na ase so ye sofo na utimi betena ayi kikan semu hu na obi then wan ase ne say ne o mpanimfo okroma na mo hwe no na otena kikan kwa 7 kwase asem sa no o kikan ko na mo hwe no enti mutimi frɛ mama ne kan che da bi ade a wo de ye no wo de say ye nkwala wo de say ye madache enti sa de ni gaaye eno so ne kan ye nkrofo den so wo sikanti yanko ye nim kwa enti si yan hwe ye ne sa ne ma no yan control be yehu Tofi say radio adwuma because of social media nso nti radio adwuma bia nam social media enti ama ebinum so wo TV so okay ye de ye ni hunu Tofi ebinum wo ho a omo ka news ni ayi ensem a omo beka no Tofi ye nkwala no hwa anya wo ebi wo ho a omo ka news na no omo de bibia betwam na utie ensem na omo ye advert wo nuro ho abibiduro ho ena o de ba ma ye say ena wo no ma obeti ha adwene enti se ye betimi control sa ne ma no so ye control because
saa nneɛma no nyinaa ɛɛkɔ so a ɛɛhɛ nnipa adwene because ɛsɛ wofa wo phone a sɛ radio bi na wopɛ ɛyi bi a wokɔ Facebook a ɛnie wokɔ YouTube a ɛnie but nsɛm bi wɔ hɔ a yɛkeka firi yɛano mu a sɛ ɛba nipa no ne sɛ nipa no wotie no radio mu na yɛ waso mu a yɛna ɛyɛ yi kakra but w'ani no ɛɛhwɛ no na ɛtwi nipa de yɛakɔ akɔwura nneɛma ɛho nhiam tɔfe sɛ nkurɔfoɔ a wɔdi bɔne anaasɛ wɔyɛ nneɛma bi a ɛmfra no dodoɔ naa sɛ wɔn a wɔdi nkɔmɔ a deɛ ne firi mu ba no sɛ nneɛma a n'ani hunu ɛna ɔpractice sɛ wɔte no wɔ n'aso mu a yɛna ɔpractice no yɛna ɛyɛ ne den kakra dane sɛ wɔde n'ani bɛyɛ dɛ ɛbɛhwɛ nti saa nneɛma no yɛn kontro yɛ kontro a ɛbɛboa yɛn ɛna tɔfe yɛasɔre mu ebi wɔ hɔ aduru bere bi a yɛka sɛ nkurɔfoɔ bi mɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛwɔ kwan bi so sɛ nipa ne ba bɛgyina hɔ na wohwɛ nneɛma a ebinom duru bere bi a wɔn kyerɛkyerɛ no wɔ yɛn sɔre mu no yɛ bi wɔ ha ɛmoa koraa bi wɔ ɛmoa because wohwɛ nneɛma a wɔn ɛyɛ ama obi te hɔ a ɔde n'ani ahu ebi ase ya na sɛ bi wɔ sɛ o wedi mpanimfoɔ nko na ɛmra social media nti obi kura ne phone wo se mpanimfoɔ nko na ɛmra wo twa to Facebook no kan hun sɛ nipa dodoɔ na ɛrɛ nti saa nneɛma no yɛn control a ɛbɛboa because yɛanhwɛ ne yie a ɛbɛdi bɛyɛ 10 years no sɛdeɛ wɔn ani si kɔ no nneɛma nkurɔfoɔ de wɔn ani hunu no hwɛ sɛ tɔfe first sɛ kronobɔ onim say movies was so no onim say no nkrofo practicing movies no e de ko bokro no of course yes enti si ya nhwe sa ne ma ne ye ne gyae bibia say bibia nkoso ne yenyi ni television so yenyi ni social media man nkrofo enhwe a won hwe the next 10 years no enkola ye be produce o mo be nyina o be ye maamefo no nyina sebe o be ya kwasampafo anase niema o mo be ye no enhye o mani nkuna man ye niema a ye no enkonanim Tofi Manuel That's Kwame Asare and out in Kanakasima watch na don't do a bo. Mammy Nyai saw fine and farmer Mattia for any mashafwa, Mushemi, I was Sompa TV, Fred Chiri. And there a near a dear corner a bray and home como an idea. I'm Renuncia, Yabasai repeat showy 0551 931 931 0548 931 931 0551 931 931 0548 931 931 wonso ubetumi abaso na yaba ababidi enkomo. Hello sir. Yeah. Good morning senior. Okay mami ntio like I said 2005 number SS na nema hudu amokan se ade wadi ani hwe na edin sinsan so be ampa if you say me ye die no na number is there 5 o ba your class also na me di me ho me nkasa na nso nema boni ekosu bia na me ye di me num ye da me num nsanda ba sa bia ye ne ma ne ye na ye nkura boni se ne nyina na me ye di message le mebu na abano ti anyi eni enfi sa nyema no so a e do ha bebe eno ne didi mu ma me ko wo ba ko ma me ba se o 19 years o invest level 200 enya me ma me no so we mu sa tam na nka no so 19 year go school office me se be me be ka na we in the head up office na yakasa mate me da asemo trese enema yani ade abre ye no ha dwuno ha dwene papa na yanya hweyi a ba bia ye nidi ye bekwa akopie no because ade bi kura wo ho a umfa chese wani nya ko boss wa ma mere na twa dwene. Hello. Good morning, Tofi. Good morning. Me didn't announce me because I fear him crew. Okay, Nana, Mammy Tio, Nana. Tofi, the medical can already show my follower from almost 10 years. That's it. Already show me program movement not that. Me check Pia so already my problem is that. And the American operation already know can see. The national way telephone would be a body in a couple
ɔnhyɛ wɔ n'anim na wɔnhyɛ wɔ den na ɔmbɛn nimdeɛ nimdeɛ ɔde ma yɛ ne solomon no awurade ma no mpa wo ho da tɔfe awurade nka ho ne nkyerɛ wo ɛpakyɛ ma menya wo number wae wɔdaro mu ma menka ho mate medas sɛdeɛ adeɛ no keka kɔn deɛ kwame sɛ nyame boa ne ɛte nkwa mu a next 2 years ɔho di me birthday ɛma me wate na memfa me radio adwuma ma yɛ ne bɛyɛ 20 years ne akyire no yɛnka mu mu wate hello nyame adom bɔkɔ modo so ɛ nyankopɔn adom mefirifiri asi ɛgua yɛfrɛ me agyapia okay agyapia mpanimfoɔ ɛ sɛ ɔmo ka ɛyɛ nokorɛ paa pani baako ka asɛm bi wɔse yɛhuru ɛto a na mahuru to a so yɛni abere ɛto no a yɛhwɛ no ɛto ɛnka bi o ɛto koraa wokɔ ayi mu a ɛyɛ ebiri dan ɛyɛ biri dan ɛyɛ ana sabi yɛduru kakra ntimi yɛni gye ho ama nti ɔmo nkɔ so bi na kyerɛ saa na yɛbɛto ɛho afiri ho that's the room of toilet. Hello. Hello, Tofi. Bema. It's Nana Chimotini. Okay, Nana Mamintio. Kenyans. It's a matter. You won't sham. Amen. Now, something here would be a bit. There's a Tofi, we didn't go for Kutin and go for Argent. Let me say, sɛ nyankopɔn bɔ yɛ bi no ɛne yɛadwene ɛwɔ nkita ho paa nkyɛ yɛno yɛhyɛ no sɛ wode hwɛ adeɛ a na afa rect n'anim na akɔgu adwene de kɔgu adwene mu a ɛhɔ na na afei ɛbɛkɔ wakoma mu na watu ho anammɔ nti yɛni ne yɛadwene no ɛnyɛ yɛni ne hu adeɛ o yɛni hwɛ ne akoma ɛna na ɛgyina ade korɔ nti ɔbɛnsɛm pɛ wɔnyɛ wo a odi kan nyɛ w'ani so nkɛntɛnsoɔ nyɛ nyɛ w'ani so nkɛntɛnsoɔ na twa kɔgu adwene no mu a na ɛde ama ɔkoma na watura n'amam ɔn sɛ wɔka ɔhene david ɛna adeɛ a n'ani ama ne hu akan nana ada ne bere kawa ɔno nso deɛ n'ani ma ne hu bible mu no abɔfoɔ koraa no a na ɔmowɔ so wɔ wura mmerɛ so mmerɛ a wɔn ani nyina baa wale wɔn ba asase so bɛ wareware bi ɛna abɔne si asase so mu nti yɛn kura mu aso ɛna yɛn mɛ ehu nneɛma nyankopɔn aba a ɛmɛ yɛn yɛ ne mu gyibie nti yɛn kura no sɛ deɛ ɔka no ayɛ kunfo ɛsan dom yɛn yɛn ni hɔ a nka yɛn di nsu nyankopɔn na wɔn sɛ yɛn ti ka asɛm bi wɔ mɛti eti bi nti mɛdi no wɔ twitɛ wo a wobɛpɛ so ahyɛ wankasɛ wo a w'ani bɛhunu ɛna ɛsɛ nhwɛ nyinaa nkatoko ntiawu nneɛma a ɛnɛma bɔnten asidie nanso wɔ se wo a wobɛkɔ so ahwɛ ɔbaa no ɛkyɛ sɛ woafa no wɔ ku nti adeɛ a wobɛkɔ so ahwɛ sɛ deɛ wokaa yɛ ɔbɛne nsi nneɛma ne sɛ mu da hɔ na wohwɛ na ɔbaa no nso no ɔpɛ wɔ excellence bie nti no wahyɛ atade tiatia na bɛbia wotu kwan na wɔnsi yɛ no ɛno wode nose mask bɛkata w'ani anaa nti asɛm no na yie no nyinaa no sɛ aban gyina mmoa yɛn social media ɔmoyɛ mmara hɔ a ɛmmoa yɛn ade sɛ wii kura yɛabra nti sɛ nkurɔfoɔ nom nti bible se tete abɔfra kwan a wɔmfa so na wɔnyi a wɔamfiri ho yɛwɔ nnipa bi nso wɔ hɔ a wɔmo mma wɔmfa restrictions so wɔmo nhwɛ da ɛsiane sɛ aduane a wɔambɛtene wo ma no bɔhyia na wokyiri na mekyerɛ wo papa ɛne na wode gyegye ani what can't that answer manager? Mate, me that's senior, mommy. Hello. Good morning. Good morning, sir. That's the father of the family. Okay. What did you do? It's okay. Me keeping no oak, master. But I mean, on the baby, you know, or share the idea. What's in the man in the battle with Kulu and Joe? One shot I ran to the wall. You don't me feel Obama so on the side of our Obama will continue. One center, local Taribia,
I said Margaret it's Matufio. Matufio Sundays after church. Or which you out where only home ever. Saturday night so you shall our phone so our phone man in the man having us done in the man. Ọba ní bí ọba ṣe gbàgbé o wọ́n ò tẹ́lẹ̀ sọ ọba ní ìkúrẹ́ sí ìwé ẹjọ́ nítorí wọ́n ṣe sí àtúntò ṣá ẹ̀. Martin me da se mentimi fa call bia bi mo fa nche me o issues bi ana wo bibi efa ye show si ho a for 026630 3733 026630 3733 Ma Mary tell na yen sorry so na 10 abo pa cho na dum fu konfo ti yen hwe yi se ebedum ye sen se ebekunye okay me da se kwame na ye kan say ex girlfriend ne former wife ne hwa no yen hwe yi wo mo ho na mo timi twetwe ko musum pa that's okay me da se samna doso minister olmai kakra bit me aka ne say ahweye na ye nyina yenye okay because at the end there wo ye den a woni behu na ye obi mi wo ho a ye setup okay obi wo ho pe wani ngwase na wa shada asum wafidie ti mu wani na ho no but I see prof Tofi ye ne sorry so we dey come mem na messages in about yentimi ankan but ba ku bia na ewu ma opata Derek also we share ne Victoria Latte okay we share no happy birthday okay yeah enti mami Vicky yeah we show happy birthday pa Derek me show ye ene show bibi action why en kan tra sa mami Vic me no opata edin komo also be show ne nti me show expect bibi why expect bibi we show happy birthday pa mami Victoria that's it Mate but on serious note Saki o say ultimi hwa kwan abefa so a omo nya bre ehwe wo Facebook na YouTube no messages o de ba no ye ya bo mo hye mo che many wo hopa na Tofi na emzo makwan nti mesemo a momyemfa no kompa ibom na medasi abuziafo medasi pi ote mapamfo nka ote Kwame Asare ote Minister IBJ ote Uncle Asopanyi Justice Osenka ote Ma Mary enka Escobar also ewa ha na chese yimano no boutique or ha obo ichidom sanso ena alumbia enso ewa ha me sorry no or the high life ebeto also brekona no so hye so se wo de offros ro wa David ewo ho ono ena de call TV no eso ena Buffalo enso ena etwa yen me da sipi nyankopon enhira me din de Tofiakwa ochena nyame yadoma yenhia ewo na menim so enwumre no 9 kopem se no nsia ebebo na asem bi a eba no enya asem ketwa me da si me do ja me ankasa mabaya mebe ochi o se ha ye kwan ho mentimi nkan sem bebre makrao